tenga papa and some goofia papa na e better snip nyina bieku and ye nyina awie peye yachia adofunu nyina na sko wan pohene na bo chance debra watia wona chi sese wona Canada fo na hwibo mu mo adwo ba bia wo bia Asem okay nanam konwa sofo nyina na etwafo ohododo nana nyame omiamia wankire wo maye meda mechia konwa sofo nyina mechia metiefo ne mahwefo nyina ebono hotwe a yade mo bato TV ne so na ne nyina awie peye mechia mabusua waputoja mama Harriet ne ma ne masse antimage ne masse Mr. Gobbit printing press inside menim say ohoye pa okay abadafo asia omra samwa toto omra ne ba kono asamwa mra ne ba kono toto lawyer toto bi oji di no na e friend lawyer samwana ne mra ne de friend no sofo ye bo aso ha ohine yire e wa ha ma me bi ye friend CCP owo aputoja o ye retired teacher na wa baso papa CCP strong lady no iron lady never say die. CCP never say die. Asepa ye mechia we buru. CCP. Aha, sa. Na my baby I will be answer me that papa. Yo. Okay. I was here for katacha be ma so ha. Ofosu aboade kontojibu hia kumana na. Omohu owa ha. Sa na be ma wusu kankan. Nyumri wadwa papa na dwa wadwa so obi na ajeje no mara dwa na so adwobre mama bi betna mani mo office na me bedidi matem na me basisi osisi na mse mama eti wa be wiase ya wa sha brabo sie ko sisi obewu no mama wonti asema yada ene san kan wo ye hwan Yesu kura no o wosoro woro ante asema ya no ba asase so behunu de ya enti ma me baumis wo pede a pedro bi num na wu sa de enkwase asema ekoso asase so bia no wonte hwe abo bi di mampam wote se chechia na se denche won de wusua na ofuntu mirika gregre beto koka kra bia na wakogina o don sa ko suru bukura wonti menko anti yeso mampam mirika o tuma mpa America sabu anu nyame ye ne niam berebere sononko kakra yina ya na ayadesua se empepro hu ko tuma mpa America yire de okobutu ha eno anu no ontimi nko bio yeso ohomia ansa na wasan muvu na sabu anu wose yese na so asi waso asi se mampam waso asi se mampam se ben kancha santeman ene akan man se nasonsi na nkwase asemti ene wabubu nuase nason oso mpesu otie nkwase asem e wasase so ntini wabubu nuase nason wa heda na nyese nason na asie o mampam asma wo kana no mampam be de na wo ye oba no na japade no se de nyame si ye no e bo hu mienu enti se oba bi bo be map su dwa se wo ye mampam ayi wo japade mampam de ye bo hu mienu no Satem ni de mahu bi pen mati bi pen po ayepo twere ade sabi o shedi o musika men kan sa whether na me de oje permission wo men jam na oje permission wo sa wa no na ade ka o kuta mampam twe sa no mo kan sabi sa no mo kan da bi won se yesua de o ti o yesua de nipa bi a ho
hwɛ nti na obi ne ne yere kwade so bodi be ma wona omrasa mo na wokasa omrasa mo se ya fa some mistake na ba na nipa no kofa oba ne hye akiri e ma de akyi ye still na wo bi ambam no se sam se memfa no akyi yo mo kan ne krekye no e na wo pim yo me da se enti mampam no aboa mampam no na niam bibiri eye sononko na ye de suentra e na yakopon ye ne sa abusuafo mo ma ye kor kukre enne ye kor tetetetetem ye nyina ba bia enne afutu samu amede matie fo no matu di so mani edom omani wono ye dom uhuru mani aso tuom no mani edom onipa nye adam na nanye o sa wuji nipa die na eye metiase na susuji nipa di na nko keke bibi sa we die mayire ne ye free kwa wa bodam she me kunu ne ye free kwa ye ewo mu sa ebite sa kan na bibia anim nanso adam na nanye etuomu osum pa enti aya hwiye na wunti na lumba to dwumbesa ye ne wosere kwa no amomansa agona azia so panyi me ne yire ye fre ne ye no afia no panyi je duta no duma se hene dada ne ba no otuni di ye no ye ne wosere kwa otuni din dada san ne lumba ebe to dwum ye no ye ne wosere kwa ebusiafo sa wo yonko bi a wona de ka tirimusam a aya susuma tirimusam no enko na ada abufuo beba no ada opesi odi udwunum no hey woni panye woda sani nye me papa jakra ta no dumase wanya ne ba bi ko na wo lodu nsem bi gu mi tirimansa no wowo osese wutu bata se ukodi pa abetua woka anwumere wuyi brodua se wukodua so na se wuhia manifuo bi se wukurum ni wosiamo na ha aja be sibe ba be dip o meso me wa ha o ya na so me do koko kakra osese wukodua so be fia na waka che ofie wura se ifie wura na me pa wo kina meko adai wa ba ukrofo kra se wa do bi e de be ma wo na dai o da bi ade na wahunu o se papa me se ochina mekọ efiri se me hia me busuefo obusuefo no ukrom ni awahia no hey o honsa 3.1 what the bekọ kukre eti abusia me ka se uhuru mani aso tuom no mani nye minua ba na be ma ka se wadamfo na woni ni tu sande no wa yadam na o wanya srabo for da wa yadam na enti you very very careful but nipa woni tu anamon na ya na esrese kabiri bi ye pa if you say nipa hu na ewiase no de wayi nanim se otawo no mpanifo ne hunye hu wode de wayi nanim enti wo kura won kan ko ba bia wo na kampese wo kwa kan wo intase bia che no you would never ever disclose your secret to your enemy. Nobody would do that, my brother. Nobody would do that. Enti onono wayi nanim atse so do all time enti wo kura won kan ko ne side na de wo se wo do wo nanso aye hunanimu asenchene ya na binim se hunanimu asenchene no hunanimu asenchene ohun wanimu a asenchene wati koso adare visa eya papa ya ne wo sere kwa lumba ohun asemwe odi ne hunkai ana wokan aye sa ana wohene bakwesi sa ba minni no mekoto no kransa no wa yedma won kransa hospital akiri ansa na wobeto nyum wohene bakwesi wose de odo ye me ye obi ya onya ya nko pepa
Yeah, you what na? You what na? Emma, mo hwe yo. You what na ti? Mami bi to so do champon. O kan say mo o si Kumasi you what na? Kumasi you what na? Ehu papa. Obeyi wa firi ho tetetetetetetetem. Enti wadwuma mu asem. Asori mu asem. Waware sem. Obusu asem wakoni abedie mu no. Be very very careful. Sir obo o yonku bi ana nipa bi amania. Hey. Misi ha chemu pi. Ya me modofo pa Mmrantehene yabu afarikete chobema. Okwas koma aponde a ya akwamhene yabu afarikete chaw. Kama abusafo mo ho na se muni ho. Ada jona na yo. Yo. Yes, one corner. Yo. Katacho no e second na first. First. One fan one. Katacho the first. Na nipa ebri ni me se me fa me wo fa nkonwadin no. Chumensa pe. Ono no e chumensa pe the second. Ti se me fa dia na nka the third. Na me fa yabu afarikete chaw. The first. I know me no. Ya na me ka se ono no ye first no. Ana ono ko ye no na to so third ana first ana second. Sa me ka so mo. Ono ye second ya o ko to so third. Third you. Ebi kura wo 8. Bi akonwadi bi wo ha o mota fa pa. Okay. Askoma mpon himpanyi pa na ye fe no boache dankwa. Nti nana boache ansa no. Ono fa boache dankwa no, o fa boache no. Boache ansa Debra. Ono the private life pa na your friend Mr. Debra. Okay. Abusafo Asem fans of Mmrantehene mo online and as social media na mo ta Mmrantehene chi no. Mo se uninti bi apie also sa adwom no a Cedric to ye no. Ya sende mamu fangu mu fonso. Adwumna yi obia de. Oninti bi apie. Na abusuafo ye kan ya kan okure say Sompa FM ni TV no is going far and far. Eko pa. Say ye kan atiefo pa. Akebeka se radio stations mienu na ene Sompa no contested pa ye 3 ya chese 3 sa ho pa den nanso ye no ya mantenenti no let's say ye beka se ya di babia because my program was stations ahodo na me de toto Sompa ho just about a month ago be boss me ba ko ani na me say adwuma se me de toto ho pa na me hwe calls messages audios ene ne manema me ye voice edito YouTube no 15,000 K. Yeah. Nipa ya hwe doso nipa ya kenkai doso. Me hu bi sa da. Na we say amanfo watching him papa. Sompa. Na me kwa ye bi. Obia anko bomidi say na MC no. O say watching na watch ya no. The nima na say we adwuma Sompa. But me bi o ha fine and say me ya analysis bia ayesa na bia se bia nya do bi mfie kwatwe no na o say the nima na say o de Mmrantehene o ye adwuma wo Sompa. Sompa no is flying
etupa ti yada atiefo ene ahwefo asemada roma radio station bi emma pa na wanyidi ntemsa omma na wanyidi ntemsa. God bless you. Katacho kai sompan na tama no so te se abo akode se akode ne timi kosoro pa o kode so da fam na wotwe na taba ni mu a wa che mi ntini wotimi fa abo odwai e wo fam no wotimi na wens na emu odin akroma wotimi fa dwai wotimi tu eden yo eden pa mera wase kwachiri pa yeah, the radius mo because nipa bia se wo ja wade akwa be ma fofora obare ya na mhihire se ye na ye me ko ebisi me ye ni na wokọ no nyam dia na che se wo bora no ma na kriwa ogu aduane so a osiminya se da kamepe oba ogu aduane so na bu mu a ya tini chi mo minya se da kamepe na se enam ni mo dia wase obi bakodo puso enti enkwade sa mai na ebeduru afesenne na obo ade pene yetinkwamu a sompa beye wonders papa be far the whole world, every corner, every hole, every valley, every mountain. You be do. Okay, I was for Mama Yanko. Ababa will be the Cynthia. Obeka na sem chere ha ya. Sir Bema be abatono brother so be wara no Bema de kwasi ageman. Ofi Italy. And the bar so be wana ampa. Obeye ne ho ade na ho ade ni nyina achi no be ma no wadna puso ho ye gina se bi so a na enne bibiasi ya ehu nti asan pagya asem na gina ho bio be ma kwasi agema no enne wo se kwabna menka meka leso mekasa sanse katrema edemanum yeso yese ebema kwai amana kasa wane producer kasa ente Cynthia no so waba wane papa wo gina dia wade ma kwasi agema no papa no so se meso so ade here enti abusafo moma afutusem no anase motivational message no yenkoso kakra bi na afi yentoa ye dwumadie no so omono na ye ka se nuhuno mani asotu na de wayi nanim se otawo no ne hunye hu se de wa pretend se odowo na na nampadu todwum wo se ase dowo oyonkofo do ada asem beto wo no ho na obohunu wadofo asem to wo na hunu wadofo sa ene ye ka no na asem my idea wontime nka se o wadofo bi na asem to wo asem sia ena hunu wadofo ene watamfo omono ma cheche ne ma bibiri mu se me papa se wukohia okrum ni ba bia wahia obusuefo asmadanko pao na nipa se wa hweyi no anye careful e wana motutu mu a obetia ejane nsramam sa wokọ no yato sawdust egu ho na sawdust no eja damu a masa ba bia sawdust ni gu eja ni ho no nkotia ho ejane hyase ha ukotiam hey okuta hurihuri eti abusafo mama yenko omna samo ho ni nkotie ni wo kafa motivational message no ho Better show medasi nana man 88 sa edin no 88 no ade bia no odin na sha wankyere mu a nipa da sha ne bia hu sa number no da until say
88 na ekyɛ wase katakyɛw ɛna wode asɛm aba na de bia onsɛm a wode ba no ya na no den ebɛda ase na ye ne yɛte anso yɛ ka ya na yɛ nka mo wɔ mo a ɔmo tie yɛ nko a yɛn so yɛte dɛm a yɛn so yɛtu yɛn fo paa ɛboa na ɛna asɛm na wode aba no katakyɛw de di kan yɛ ma yɛn nnuanom nkramofoɔ so okura na wɔ kramodin na je wagyan bi minyae na nneɛma bi twitwa makwa mu kakra na me de to hɔ me nkra mo sɛm no metimi de to hɔ a kyɛ ni makɔfa sɛ obi amfa sanity na me nkra mo de yisa anabi yisa ni so hey kramodi so pa ba ko yes nkra fo no to Yesu badini no bete Christopher so to Muhammad ana ba me ngwana ana yennuanom na ebinom dodo na ede omachiria na bawie wo kina de mpanifo no na omo so ene asori ne bi ede omo so de bawie eye omo bompa ya ma yinyina anti mayanchia Sheikh Haruna Pau ya wo abrepo ana shikeru na pagu Ashanti region so nkemofo pen so te akira ya sa nkemofo pen no te akira ya kwa kwachi na ya ntia small abuachi GPRT regional chairman omu nyina ya de pa na awodo omu yefo ato ho abompae na nkemofo mpae bo no ya na nya wo mu nko a ya no bi beka se sa na Christopher so omudwuma bi a ono nso so no ya na omukoma obia nti we no egina ho ma obia wutie yen se yankramofo aya akom kire abom paye die ema ompai bo no enye kwa di asempa obi bia ni asempa na odi asempa ebebo am ye da omase yankopon abo mo ma ho because ohwe enne akiriwa na no odin because awia na ebo na ene akiriwa ni njia wo na no den pa o ma ya de katakyɛw na chiriwia no no menka bibi kakra de ehia na wo ya chiriwia osofa more than sikani o ya chiriwia hwɛ sikani na air condition ka na odamu tini ye o si form no na awura air condition office already o free air condition office no na wasan akɔ air condition home so de mete no na hall nyina air condition enti onte ya papa na sɛ onipa ya chiriwia de ko bade tini ye pa bra na me sign and stone contractor no na me go site bi na boys no mo load no bi kramofu chiriwia bri pa na load ni load a wonum nsuo papa na chiriwia bri nkwadai eto saboa pa ne nipa mobo na wo wi afifire no na wewe nsuo no ne wo ho okuhun ho to su no okofom dosu kokofom no apie na se kai o dance ni ne hwan akonum bi men ka so akonum bi o mo asa mo mesro asma ye ka no so o dance ni ne hwan nsuo na se hwa akwa ya o che ansa na wapie ya on fa cap nko the cap bay ayi comfort kwa da o si teacher so control myself o se me so na mgina wani mi na myself we bi o some yet intina me ye kokko me titia me gina wani mo se control myself wa hu me am control myself we bi o case ne hu enzu na da ho yi wo wura ase obie na numu a enzu ya ko wurem aso obuku yo but we no hanyame adwen so nipa di hia pa ya tiria dene okote ba bi ku adidi anyame hu ne mobo wonyanko beye se David ko di shop ano ya say hey enti su bi da sofo nko an di sa akere pano na wasori fie ho egu no so nyanko pote hold of fire munya no ekoma ne bere nyon na se wodi but come di no anti na meka se wo ye bema na ma come de wo yere pa wo ye ne fa wachi akwambim no obo mpa ye nyame de beche no na maka so ekomoya ekomi no ho asem na meka yo ekomi no ba ko no kwa de ye di wura no kwa de ana ntanya ya ala ye de bi wura ye him
Say aduane ye mienu. Yes, sala. Me ba makasa money. On kasa money. Me ba makasa. Yo omro kasa me enko. Yo kata cho me dase. On de waka no ho no. Nkoko bojenwe. Kata cho anasem na de aba na no odin na obi bebusa se. Sa asem na ode abetu dwai. Ebobo hu. Yemusa se nti nipa nyina na yebeka sa asem e de ama wo mo. Nipa nyina na yebeka se hu o mani a. Oh, that be. Ibinu ye sincere friends. Binu ya yonkofo pa bibia nim. Oba ne bema no oba etime fa yonko ye bibia nim. And so all the same. Yeah, come on. So can sem bi se okọ na oyere ne bema bi ejina abonten a ana ejina ba bi o mu gina na yesuma afrene kofi so we wife kofi na wife obi anya ne de efi oba anya ne de efi bema so nya ne de efi katacha ohun o mani a ana de oben wo no suru no yesa sa oben wo no suru sidie enye wodo sidie enye wodo on se da bia wasem a wo ka bia se nipa ti ehu chen bibia ni suru nipa ti che ne honam ni bibia fini nase ko nyina nipa ti ehu chen bibia jai katacho de nti na ye ka sa asem unim de wo mu de ye ka nyina no akwa wie se wo fi se wo ni nwia bi na nam o ka wasuma asem kire no ya ma men ka asem bi se wo kwatcho ba na wudidi wo to aduane na de onim wo no on fa ne zametum da wo aha tina panifo so de oni wudidi no ono ronam sa no ya na ye ka ne jeje we bi se aduane nto a dabi de oben wo pa no on betima be kan wasem ana woni mu secret wa ka ma se bi wa no se ameka mate na de ana ye pese ye kan nyina se be si dan ana nipa da sani a woti wiase na woti ufie ana kuma si fiem ana bro no so ebe ye den na wunya danfo na ebe den so na won kan wasem enchire nipa ekwa bi so sa fidie no afidi kese bataya na yanim untimi nkonwuram enkohu wotwen enkan wasem nchire da okama woni ni tifie kama ne ye fine pa owuri bo ni ade ba wasem pa untimi nkan nchire ejise nipa te afidi sum kese na no na ye kan se sa de we bekoso adi nipa nya because mpanifo se enkan nchire obi ano ehun adansefo no de osonso na nke ba ne sei se wa wo nwua party fie na wo kan wasem a kire no na sebe wasem no ebedru mrebi de da bonten on sa warefo kura akatecho mo dadam no enoma bi ho anka yemu mienu nko asem eno ti na Ghana ya waresem ne ade no ya na dan bi ne ye ka sa asem we se ampa sanka wo yire kura ne te na se sebe mpredua se wo ye aduane ne wo ka aduane wo fam ne ye wo na sa akosi me so potonto sinima me nka poto anka zero aya wo yire on kan zero na super eni ni nya trouble hwe unyimi yanka meka so se potonto se nanka opoto kensere but akwasi broni wonim sa no ma no mi hu broni kro oba akutia me mo kan je me won broni oba akutia da ye nim ti se ye ne ye bibremu ana ye nim sa no ma no e de ba asem ne ba ye se wo no wadamfo nam ne ye ka tro se suro di oben abra wo to forma nipa so ne be page na so ye se suro di oben ena nipa da sane a wutie ye edru me bi ho no ma why wadwe say wanya wunua bi a won ne ka sampa bo no so na edai ekokun enti ne pa bebre mpen komodie ti na medi ka say san komodie no ya na ebedru mre bi wuntimi nyina won ka say won ka wasem che nipa wo beka ne mo ye beka che wo say ya susudin komo na baby ya yesi susudin komo no bi say me de meni adanfo kata chew me de me ba wiase madanfo ye ba akopɛ but ye ni mo bi a ɔkyerɛ wiase na adanfo ye ba akopɛ na edru mre bi a eja to omumu no sikiti epie ne nya asem ketwa nti suodu oben wo na de onu didie no ono na rewo nam ona sa na tie eti ye besere obi a wotie yen mesere se woni unua bi nam ho na wo ka ne hia sempa kire wa katacha ade o ye bra anya yo utwumu ta obeka wasema kire nipa oh yeah utwumu tan ne mom aye futuo e wo Sumpa TV ne Sumpa FM so se ye besere hweniye era wase hweniye pa ohina ye bremo
Yo mpacho ketecho me das na me be mu no na me chietie fo nyina ka cho mu say do ma say said ye sompa 93.1 FM e ba ye e wo so am hotel Sheffield station ani di hwe ani mu nche mu pe no wono maso ye mu ya ye gu so a ye di dwumenti no Nyankopon to ni insurance so ne nkoso ngu won so no mo emma o mo nso ne ema bi o mo ye bia na enye ye na ye ka ne sa no Sompa TV Asem Empe Nipa dwumedi nyame ya dom na wode che ye no wotwe boken ene na cha say ye ple e de ato wonte no wo be hwe dwumedi ni nyina live na mo tie de ekoso na so no ebe nyanso ye say ye switch akọ TV no wo pe ya hwe ye ne a ye wode am ase no make asame am hu mi mfonyi nte no wo so pese wo hu me na wo mo na samwa wo sofo na wo hu katache obe maka ho ene ofosuo ne agya wusu a wo mo wodem ha nyina dem anso efe obi aka enti wo hu ye ne ye twa to so eno ani se wo ko Facebook ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM anasa Sompa TV Ghana ni nyina no ye Facebook Mama wa ma no titru no yesra mu Sompa TV e ho ne ye YouTube eno ane se wo bo Sompa TV na che se ebie mu de amount ye ni hasenum nyina A to Z e ya de obenye nyina ahwe no watie ye kama e ye loud and clear na online for no so no ye njam mu eno ane se wo bo www.terra1media.com www.terra1media.com and say www.sompaonline.com www.sompaonline.com videos are air trending any news are air trending nyina ye de gu ho abribia ya na meka stress e kuma man for painting no bomoden aslesam ka ho adesuade obanyamo adesuade aba obla ni nyina no ye kru kire de akogwo setamte no wokwo wa amfaso de e na wo su benya de free so na empanyimfo ayadom omuso obi wo ho anu okita radio set anasa ne phone no radio so e wose wonya ahomatean bi earpiece anasa headphone ansa no watimi de etie meka sa wo dwom be de na ahome wo mana sesa ho empanyimfo ayadom ntie ne no ani sa wokọ eye Google Play Store but Terra1 Media dash Sompa FM Terra1 Media dash Sompa FM oba wani sense mo aye kan nyina no e twagu te se de wutie o radio no pepepe no te no se woni earpiece anasa hands free ni bia mane hawo ko Google Play Store na Sompa app no ye de ato ho e ye Terra1 Media dash Sompa FM e ya de obetimi enya e wo ho na watie yen na katache obema na asem a wo de ba ye ye me de pa o kan asem bi mame o se dem have na panyine bi na wo kuru firi wo firi modie na o ka chen saja kwasi nkwara nso ho ofe o se na ade oni ani akara le se ho ofe ade oni ani nti on ma ba ha nyina akanfo ye kura de nye ne ye ka kura no a wo besi studio ha bia ha ye kama ye ka na ye ka se kura ye twa de ato so ntremo ko YouTube ya Sompa TV YouTube Sompa TV dem ade efe ya ona build o table no say ship bi CNN crampo ma I bet you there was it cause where kada cho me das na me cause no say ne eye nua no Muslimi fo no o mu de Eid Mubarak Salah ena omudi ye na omude kwawie kire nyame ya adom nso a ebi nso de omude ne be kwawie ye na ye ka ne sa de na nchi akese ne ye de ma Muslimi fo nyina enkanka ne wo ma omo wo omem hasenom ne asante manta matichu de omo akonche konkron omo ye na duasa no ye sire Nyankopon se onto nhire nsuo nguso na wo mo bi sade no mpa ebo nyina no enfru no ala nim na ontie wonom na meka ne sa na me akasa me nua ba sister Fia Sakina say do madam wo Roma yamana jare yama happy balika di sala woni ukunu Mr. Sedu Molo one ne mani nyina Osman Rashida Baba ene Sadik ene ma misi mu nyina yama mu nyina balika di sala Nyankopon koso na won hira mo se wo ya santini no bi ma waduane a yankasa me daase Osme mo wadware yo ene Obasakina na so mo wadware wa woti ase na me ko from sister be your friend action lady hey o crow from
Janet and Sons ne opposite wa baby omoton pabo na opposite wa also won fa dwumade we say ne agro tonton enchinam ne sardine ni dokono mo ho wa ka mo bi atafe na no eduru anwumla na wa bia mu nti wo mo beto ne de omo fa dwumade action lady baby a wo bia ne ye chia ye da se koso na hwe ye na ye ba besra na ka sense ba besra ye ba besra action lady aha enti ka ye besra so besra ye pension nam bia mon ko wo ho mon ko ho mum ye pension nam ye sa ye ba na me penta mu ntime ye so for so ye se chinchina ye nye bidie me twa mu kula na hene yere na wo so mpa na mehu ena eja wo se wo hwe ye penti ye chia nyankopon koso a na onhira mu nyina asem so mu so ye mu wo sa kwan no so na me kwa ma asem no so no kede chaw Isaiah o kan asem bi o Bible no wo hanka wo bie mu kan ma me Isaiah 2:22 o ta refer Bible pa kede chaw me yes of ma me o ai asa ye wo hene yere tate ni mi no de ma pa no sa Baptist Ghana Baptist convention Southwest no nkora ni nyina ya association bi secretary me church nkora de ntime ye nkora so fa ani e pose doors ya na me kire wo mu aya me de bi nso so etu me trim se be ya asem bi sese ne ye kan pa cho se Isaiah 22 hono adaro me pa cho ayo me ka sa se 22 na kan ka ma abo ye pa ma na asem a wo kan ye nipa bebre de be ye sua de e de ama wo mo kete cho adaro ma yo Isaiah 2:22 okay already Isaiah yo Isaiah 2 verse 22 asemo ho pa asem no so ya adisua de boy kokopa nipa anema bi wo hɔ ani kwanse ye nso no eya na ya twetwe ya so e de free sansem ne ho okay nyina nso so Isaiah 2 verse 22 said osoroso ni ne sie ne montwe mo ho free onipa ahome wo ne hwini mu ho kata chofesi wo mame yo na wase repeat bi mo de amame ho ne nko a ni nko na me hia yo wase montwe mo ho free onipa ahome wo ne hwini mu no ho why ade wase montwe mo ho free nipa ahome wo ne hu ne mu no ne hwini mu no montwe mo ho enfree ne ho na ofra Isaiah ho na Old Testament na wo ko Jeremiah anase Yeremia one so 17:7 no I ben ofri Isaiah na wo ko Yeremia ho na 17:7 so de to aso kakra bi ma ya e ke be ya me de pa wo se inshira ene oni ko a wo de ne ho to awurade so na awurade ye na ni da so no menka obi onipa wode ne ho to nipa so okay na enhira ne onipa wode ne ho to asafo yankopon so kete chompa chome da se masem no ni tietia ne tintin nyina no so Isaiah chapter 2 verse 22 na osi obi a home efri ne hwene mo ba wo se nipa ne se odon ho to ne so a na je se obi a so de wo ben wo asem ne tietia nyina no aboa bi beka wa na free won tomem suro de wo ben wo anka ne no ya se ena obi mfiri obi betimi afra bonten kula ba be yew obetimi ayese obi betimi ayese na so ansa na hobo okula mpo no wo beto abonten prum no na mani ena a kire no se de yesitum enti obi a wo ben wo bia no enne efutu semu aketeche obema wode adum ye nyina e wo sompa 3.1 ena afa sompa Facebook online ni ade ni nyina no yenso enyu obia na yedi yankomo de kire no yesi aduasam yenu ye ketere ma tia santamu no ensemu a eka no ewo seto da bi yetimi to ya no na leka kakra enya ba bia wonam nyina na manipa hu ena madamfo no ena me yonko blabo no ena wo ise wo yemi nua o ena wo yemi obia nkase ne wunua enya aka obia nkase wode wo fa na se bia o ma me nua ba enya aka na so nya nkomo nyina ena yedi kire amansan eti yesre ena nsam na yaba ne yensom yie na abua bi beka wa na fiwa nkasa wotumem okay that's secretary Mr. Medas suffer baby am take we say me hwem hu ye yes sir anya ha yes studio de Bible da bi na me busa me Bible studio din
Wamo studio. Minim na mi busa. Yo mate me dase. Nam de ona na ban me say ohoma fa ne hwene mo dia and e so yo. Na ho no o kire wo nipa ne tiri emu bon. Azar 222 no. O kire nipa ne tiri e bon. Yes ono de ohu de fa na ye ne tan. Na number 2 wa na wa trash mu anasa ka. Dabi asekire no so de wonim say ye kan Bible kakra. And I say one on sway. Now, okay, say, Inshan will be so then I want to answer for a say it 2 way. Oh, see it 2 way. Now, do you have to say me brow bruchiri, me brass over the Famiaco, and me brass over the city. I'm not the one to answer when see the Anama. Why? I guess what feeling. And they will tell them about be any trim bone. In a Christo dear, what do you want to so? You matter what, baby, I was so chat. I was no could be your pay. Nana me that say, I got a job, Emma. Nana, when you say me so me a camuni. My tuba 8 years, yes. Are they? Me a tuba 8 years. I'll pay Bawari and I'm in Pebawali. Ah, Miss me tuba and Tinamis, Binu tobacco worry. Oh, there be me the man to Banco Valley. Nana me say, a boom name in an amateur com. It's in the Yanum Cremofodi, you know. Me a fast and mo kakra. Me oh me a kakra. I can't pet you on dry. Now cherry petty namentia see you. And I want to obituate a bit. Was it now chow con? Oh, Missy Michamicon, also was see ya. It do be a also call. You wabba. No circle. Tana Mitchell and no as cho. But tell them say, and come fully into me bridge. Enti Medasi be bree. And Mikem within the Mohammed Seidu. Enti Yana Minu. Mohammed Seidu. Some year friend. Tia meaning our own body sala. You know, I'm Fapa, no, so I'm fine chandy. Then I was pan who go can on Quackashamus, so I know be no echo. A mere such a baby Dimsala. Don't know Monsieur Dania Papa for son and Muslim for Papa Moyana, Pano, but a bata baby. I'm a great Debbie Minuni did. Also, so what do we have photo? And I'm on you. Debbie Minuni did. Catch out. Asem Empe for her. Debbie Minuni did. Debbie now you're fasting. Oh, that I know, Jano. Debbie now you're fasting. I saw for her, say, why? Never. Abonon do no be kotona ma wi a anaju no do and you break menu na didi waso na ewia say dey kan wi ani na second ho ya no nyina na didi wa opa me challenge ne aduane edi ye menu na didi oh that be ma come che no mo ya so mfa won go follow say you come na me find out to say in fact say wa anya continue be na wa deceive public say we ya continue in fact ke trust me go ma won ke so better na be wo hey omo kan na you joking in game sir be wo na me joking oh please so fu nyame ani me agina no me nyame ni pa me twam tro sa me talk me se me no na didie wa nya kwam kire bia na me nya hwemu me se e mo fa kwam kire ma je mo na me kasa no pa no kwa le bi ba wo no kro wo bi last week Monday to Friday my papa no ba because na me mood na me mood nye eti misro wadawruma why katacho odi en karakase because of ye dwanum nyina che o ma adwenna o ka asem we na me wura ho because of enamfo many yetom said ye ni nwanum nyina no mo kana ewiase wo ho se wodi wo kra na oni padua ko hye nipa mu na ko gi nipa di na se nipa disappoint wa anka wo hye ho akonfo kra na ye ya anka ye because nipa no gini diye o se nipa we di obetimi aboa wa brabo ana se wo ka wa asem cheni obetimi amon wa awra chichire a obetumi ama woni da so agina ye ba sa nipa no wo bobo won sem nyina no na wo ni nya asem wa wasani mi e di achire me ka se madam for ba ko a na wo ye sofo wo hye na wo de nyina awie baba walni na dafu ba ko pene ko na eba woni didie to nse o kan nsem de ne ko ge ne ho ba bia when Thursday no me so me pie Friday na cheto akoto ne mana me menda aba bedru na Yankopon ya de ma Sunday o me de aba be ware Saturday ni dru so no common malt na dafu ri chinchen sorry de oba wale no na drive
ana makoto can mot 3.1 ana omunyina no enom ne kakra ka na edi nkomo na be me se wo ma me nwura sto we mu nkoto ade mra otumoto na no awonom kata che obe ma sofui abranti esi ya okoto ade na ba na pe oba ne wura fi no ho afa ne mot no wanom boy ne the poison egu na di o de kana se me bia kire no o na ne ko ne gay wa o ma hye aware o de ko na ata na chi o onye ne mu gidie ekodu anyumla abranti ne yem to the obey wedding so obey wedding 3.1 akwane de aduro agu drink nim okuno adamfo ne nwia o woyi ne nwia ne si nkyɛn kɔfa adamfo kan ne tirimu asɛm nyina kyerɛ no me wale wia me kɔkɔtɔ kawe me kɔkɔtɔ asase me wie a me de me kɔkɔtɔ hanum a every day bi obetimi aba kyesa adamfo a emu ntiminti asa Margaret akabuma onipa ntimi ngwa mu sa na okoye na adwene eti na kata chobe ma buto na me wura hopa na makokai no because adamfo odi nani na adwene ne kra ekoto so wo no adamfo na yi ne fra sa so ne kwasa eti nipa wo kan wase ma kire nipa no wo hu se nipa na ne mu te wosere na so ni mitirimu adwene ba bia odo ba kwakosie me papa ka se wo sisa asem ma ya unu odofo ana se kuruntu wo a unim sa wansra odo na de kuro betu wo no ya na mu ise wo hwe hu ya de obe wo kura anyawa obetime kun because of bia babia okeka ko ana wudibra na obobre etinyame anyawa do 3.1 kata jojo hu kata jompa johu go ben no de nsa e point etinyame anyawa do mo na se wodu gidie ana wodu wani da so kakra komedi pa o gbe ko dikacho kata chaw ewiase akani kwa akura se ye kan ya asem kire nipa nanso ayese ye hunam ye nipenti no wontimi hye dem ama nko wonsem nhye mu because ayesa kura be nwunu agu ye eti mesere se adamfo eye nanso ye nka asem bebre nkyira adamfo okay adwuma mu ha na ususu se wonya wo be ha o adwuma de obi ani ho obia ye nyina da ya na onsana melase yo abusanfo ye mfa frefo be se enum bi na in fact wa defending ho se obia onsuro obia yo hello the great man yeah you sabi me well Pacho ma join me do you say ene de na wo tekwana no pa eje twere enu wura mu come on aha mami se oni wa beja foni na na beja fojo so pa yo omona sama o ma ye nije e bokwana ya na me pese o muko pa me o pese o muko die na no de ye ko office no ko bi nwa atwede o papa ye tia ni ye wa ya balanda mu hase ya na eyire ampa ampe kasama muka no kre yes show di oben wo no no nyawa obekra wo utni wo se woni obi nam wayi wakoma mu nyina dia mani paso ne se fine adamfo bi twenia wo na ye wunia na no ise bia adwuma na wo mu na ye ma wo post na woni ne nam na wo katre na ye le ya it's open to travel then see the assembly park or two so to the sense that we want to be end it's a down for there and far down for and count someone no always keep your secret let's make your secret be your power that you will be copia it's a down for there almost far down for but the trust down for sir manage me kwena me daba ko e bi ni birthday Kotiusu, in the past, sorry, I was Bushman South Baby Congregation, Akatiusu, but the European. I mean, can't say I could point Shannon. Oh, yeah, tomorrow, I am Pabua, I will cook for Jum. So, young Pabua, cook for Jum, the European. Happy birthday. That was a pa. So, I am Pabua, Krupo Jum, Padia, or me. Man, 88. You sabi me well. Eh,
K.A. Junior Jesus. Okay, but that's it. I need Jesus. Now, I said Junior Jesus. God bless you. Mmrantehene, fear you. What's over here? News one, my child, and I said, "Man, you quarter never." That way, Ukwera. Namwa quarter never, man. I make a sikakra, make a sikakro. Make us come to my one. I Make us say, what say? Memra, and make us say, I mean, you. Mahu, sign of a car, sign of a car, yeah. What say, the magic sister Ghana there? Ayo, Wadaruma, Medasipa, Mensa, a swat take a crowd here. A swat take a crowd, a swat take a crowd. Yo, Ukera Krawa, my Subasati, Wadaruma. About 40, why? Eh, that be Randy. No, I'm saying what the next what you also said there be. What's it, sister? I hope I have a bathroom. Yabra. Miss Yao be our Henry or by the Yao that man, Yasan, no, that's the more by. You're right. What's that? What you was wondering? Hello. What about Bemedin? Brad John, me go for me John. Nipa, if you so Nipa, so your bell and a cool power. May say, my age. Me come out to me, me couldn't have breached you, and I'm a catcher. Oh, why not? You caught me, send me and my catcher, TV or Ben, or baby, and if you a male, and Jimmy, come out to Nipa, any fine more. If you will be a damn Miss Abration woman, or what I make you to come as a come baby. I know, Many problem. I don't know. There was a hello. Never Papa Sundian. Oh, your encounter so we yes to Dimu. Ame. Eyo bana oye gas oven papa na baba. Obi so de baba hoja won fa me mai. Aja do de me ban fa me mai ya me de kro. But the papa me sure de me wa twene yemu pa. Yo. No my answer like you no. Who say o ban ba prepare me ho. Me that's it. Papa, I mean, here for the first clinic before you now, the clinic no, your chair, working now. Now, oh, me, Nipa, dear, said they now, oh, can say me, they also Nipa, a free and Nancy, a could see, or come, if you back, craning, say a tino, it's a master. Papa, we hear more Papa and the war. It's in the home And the Christian, Osha Yenny, any are so, any are not, any are finia. As I hear we are trading new Asiano, I think I met you, and then between you. No, I didn't have so no, I didn't know Sakoka. No, new channel. Pia, Papa, a foot to the American, oh, boy, pa, Jacopo and Shao, no, beg for the you never remukra, you come to the Paul, I mean, come home. But I was say, offer for Chatona, yeah, funny, and I cried a woman for no man to go. Hello. Hello. Yeah. The man 88 in the whole world. Yeah. Hey, Papa, and let you met that Papa. Pacho, my friend of the metafrano. Now, when a mensa tower, life is easy. And what she said, a samado. You say, Pacho, Oba Achima Kawamaha, and now said Achima flat hop pair. Do one idea different me and we are yeah, any atom. More when I would be say a pa, a crab who makes some panay 3.1. Me say, share program we are home. In that theater. And I mean, I shall soda. Shall me say, Mmrantehene, Nanka, Nipa who knew one. A yet day na, Bama, I would got the year. No, it may be sicker. I call one another fee. Not a woman, no, I kiss a kind. I can't get a minute. Oh, not can you put me one?
or bank or Donny Kunu, not in a Tanasia woman, could I be a me and Sabiru? Not with me a prize in the Kunu, no Kuno. Papa, and then we put your water, power. Mmrantehene, man 88, no, we do 2 for the mouth. Yamisha Papa. Meda was Abusian for Mamma Nason Petty for near of was. If you say material radio stations are not sending some petty for near of Jima Tumono, minima beggar for an odd day. Pa na ye kukurumpuni o ye kukurumpuni. Yadamase Mama yan toward me so yeah kai mo say ya prayer to TV no so ya prayer to TV no so life and colored said ye ba no sa na mu ye said ye ba no sa na mu ye abusuafo mama yan ko no wa de di ka no me ka sem bi kire mu mama men ka sem bi asi Nigeria baby yan kwan wone ne manum ni kunu ka ho wono so ka ho na wabi yan kwan no so ato wo se enyo esi gas oven no so no gas cooker meboa esi so na ne kunu wone ne kunu didi bomu ana wo serve ne manum bi ne manum no wo serve wo aduane bi enkwada num didi ye no say di key person ewo enkwa no mu enti nkwada no num nan no obia antiem obia nsu se me yefuru ye me ya omunyina ye koye no na chese omowu egu ho na ba ko pe ene be ka che ne ma me se ne yefuru ye ne ya ene osuru mu so ko pe do bia ma no e ba ne sa no pe ene ko wie se okuhunu nan aka no ba ko aka ho no wuwi na woni ni kunu nyina ya adwen se ombe ye autopsy ye papai na ye hwe adekure kum kwara no ye doctor for papai no na enkwada no edidi key person enkwa mi obata nti me be ye nkwa na me de aduro gum se me manum enwu how se be ma no kura bantem ene oba ne kunu didi ya komsuwi na omokomwa na omosa nkwa ni bi edeko lab si ekohwe na nkwa na poison wo mu ampa nti enu nkwa ni mu na aboa we sei wo jeko aboa bi otese kotra no ne nam dem ye se tafre wa no a very good asese nwanwa nya nwanwa pa no na wo jeko no ono nko on chese oteto nkwa ni mu sisi no mu a na esisi no na aye bibi wona numu concoction bi wona numu aye poisonous ena opugu nkwa ne mu onim se danchem na nyoma danchem bonyuma no aye the most poisonous thing in the whole world so ensu ankrema na de danchem nyoma na drop back so mu a nipa 10 million num ombiwu Sampana 3.1 so obedience ne mo wiri bom no wo sensa no wo shama na nsa bata ho na beduru ba bia na mo wiri no wo pepepepepepe you all die obi abanum sane bia bi enti aya rehosem na yeso oba na densi akantam se ba mi so be cause suicide obekum no ho so no ayaduane ma na manum awudi a obekum no ho enti doctors na hu se sa wo je ko no ono na course sa blanda no nti abata nya wo wa fia hodo mesrawo se wo ye nkwa no abuya so still abuya so bibia se still kura de anko behunu ko behunu so wani na nkwa ne titiri no mama ye muya so afutu semo a ye nsaka afri Nigeria na ye de amamo yes banchi aba o de to baby a se jadio se demo kona no so ho a ebi okra mba ho bi abanchi aba ya banchi edua ya ye didua ye bi o de se si ho no nya na ba ne bi na wo de to demo pa na ye se afro mo if you ra ye se omo kita ba spirit sana mateno
Ko de me de konkonsa o be dia o de ko o be tie won se wa no on say eto da bia oba na ade ne ko da mu no e da so ye nwanwa asa emu da bia me ka se wo doje do mpra ko da mu a ka se me de ni wura da mu no man hunu obi a enka se obi a aha wo mu bi na wa hunu obi no obi de wo pia ba jonso bi hunu wa no o ka kote aha nti yes sa na ana say men ka bone oh there be nyame na me ka afa o me say o and be cra dog gate net no mo de aye dodo na no nya glass into no temu o inside that wow outside no acheche de na chi na eden pa utwa femadu akora na o sensan no de wo no dua no ebe konton but say e banchi aba o sensan no de wo se gira ebe wo na si form Banchi aba and there might be a very very scientific content here. Ukoda salame na wo ba anopa. Sampana 3.1. What years will be nipa ebi dante ebi nantem. Oh, me say. Obi ane bra de na net no so no se ba ku be tented. Wo ba no wo ba wo mo wa bontu hu no omune me say wan kasa kura wo lifetime no wo hunu obi a wo twa mu bi a wo twe ho bataya wo no wa hu saa na tie aha tentetefo no he enti wo wi ho kompana dem a nkasa me ko obi a hu me kasa me man hunu obi a me dase ana we no so kosua ho no obi so achem samwa no kosua ho no a ya ba wa che no ye kosua ne hunu bi a na so totwene esi bi wo ho a me ko obi ne kitchen sa na busa se na we de ade a no se samwa ne suro omu susu se abo bi din omu suro sa abo ade na omu susu se abo ne kosua to omu nsi wo bi nti sa kosua ho no eno so wo di bi toto kitchen a ye pam wo mo pa kosua ya ko TV so yi de YouTube no nso Sompa TV Sompa TV wo de quote YouTube wo bo Sompa TV ape wo be hu se dwumedie na ekoso etwagu wa na watimi anya bi etie dia ba obra na wo ko Facebook nso a eno so ye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM and afa Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana ni nyina no eye Facebook online so no ade etwaguo na de me dakura ne de mpanyimfo de abetum no Sompa app wo ko Google Play Store wa eno ane sa wo botera 1 media -Sompa FM Terra 1 media -Sompa FM Terra no ye TERA now the media so Terra 1 wo de Terra ne ba na 1 aba now the media Terra 1 media -Sompa TV ana Sompa F obe hu se kasa no te se radio pepe na chese no so twago nti no ye hwe mo hwe yen mo kwaso ana mo invite amanfo mo ye ne sa no mo wi ana mo like my Facebook and YouTube no nyina wo like it na wo subscribe na fe wo share so de amanfo wo nua no obi ehia futuo obi ehia ne jinsem nti share ne fama wo no wo wi nso a notification bell no ade bi wo wa esa adoma no eno asa wo de won se mia so wo ya ne sa wo fo no so anytime bia Asem Empe Nipa dwumedie no announce program ahodo ade ache bia full for thought news ni ade your friends set of fear kwani program na mi nim facha ni ade nyina no be hu se sha se banano na wo phone no abela kre na je se ama notice se Sompa for no mo bonti no ye krado ne tie wonti monye ne sama se de be ya ba be so mo aketu ya pa no ye nyina ye nsati mi akatache obema eto asoma ye ni me da wase yo atie for message me dey ase no me bo asem bi da ro kire mu ni tie mu an se ababa obi e friend Cynthia ajana woni be me bi na wo ho be me bi e friend no Kwasi Ajiman no Italy sefa hena be man se oba be wa no na bobra na mumma min twede ti ase oba je pene fi se sabia nya do oba bia epawade na be man de be boss no osan atwesane se onan ware oba biu nsem daja nsem bebiri ya twene nsamanko ewo radio so TV so no kwasem ni nanka mehwe ni nua baabi nanka asemedi oni mfa ho no so abekire
na we de mpanimfoɔ sɛ woto so tuo na ɔbɛwuda kɔti a wɔno asoa no ho ka wo kwakwa eburuntuo mu na akɔdwa na ka wo de na bɛfie na wɔno abɛwuda kɔti ade a wɔno asoa no ho bɛma kwasi agyeman ɛnɛ wakasa bɛma kwasi agyeman wakasa na bɛma kwasi agyeman ɛkasa hwia etuomfo aso ne kumaboa asɛm foforɔ saa wɔ hɔ ya ne mo bedi ho nkɔmmɔ bɛma kwasi agyeman ɛnɛ wakasa enti mama yɛnhwɛ na yɛntie ne kasa mensa kankra sɛ ne ba bɛma waba na ɔno aso yɛbɛfrɛ no yɛne ne ba bɛma no bɛdi amanneɛ deɛ ne papa soma no sɛ ɔmɛse nkyerɛ yɛn no ɔbɛse na ɔde akyerɛ yɛn na yɛhunu anammɔn a yɛtuo aberanteɛ yɛ mu akɔ aba yɛgya pacha wɔde sɛ bacha frɛ me Ebenezer Asante pacha o papa ne Mr. Agyeman ɔyɛ me mfa sɛ family abusua but ɛnyɛ me real biological father pacha oyɛ abusuani ya sɛ abusua no yɛ bɔ no kaseɛ paa nkɛ bɛka sɛ bi a wowɔ fa no no anaa sɛ yɛ wonua panyin meka sɛ ɛnyɛ abusua ne mbɛ sɛ abusua mu twe kakra abusua mu twe family friend yes enti wonni no wɔn so nim wadaroma mpanimfoɔ sɛ yɛnim kora ɛsɛn bisa anwummere deɛ agya mpakyɛ bɔkɔɔ sɛ na wɔtwe twa mu no na Mr. Agyeman hu sɛ yɛbɔ ne din yɛwɔ kasafidie so na ɔte yɛ no frɛ me ɛna yɛdidi nkɔmmɔ kakra fa ho to yɛ no ɔse ɛneɛ yɛabɔ ne din wɔ hanom deɛ a ɔpɛ sɛ nkɔnoa bɛyi ne ho ano na nano efiada no nso dwumadi ne kɔɔ so no ɔfrɛ me na mewɔ baabi nti meduru fi ɔfrɛ me sɛ yɛbɔ ne din wɔ TV no so nti menhwɛ na namba na egu TV no so no memfa na memfrɛ bi na ɔno nso ɔfrɛ nti yɛgyina yɛfrɛ yɛ abɛt yɛnya ɛkwan a anyɛ de ama ankasa bi nti nano memene da na ɔyɛ sɛ me ne biological son yɛmmra na yɛne mpanyimfoɔ mɛdi nkɔmmɔ na ɔno nso pɛ sɛ ɔno ne fa a ɛwɔ mu no ɔno nso ade to dwa mpakyɛw tumi baa yɛabɔ ne bi ani hɔ no deɛ ɛna menim bɛ sɛ ɔyɛ ne ho adeɛ na ɔkɔgye no awareɛ deɛ ɛne deɛ menim ɛno ho okay ma mentwa ne tia sɛ asɛm bɛɛ na ɔde asoma wɔ asɛm a ɔde asoma me nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔne mpanyimfoɔ kasa na ɔno nso ɔno no di a ɔwɔ mu no ɔno nso ade to dwa dawase pii abusuafoɔ aduru berɛ a ɛsɛ yɛkɔ dawubɔ so adwatɔn dawubɔ no moma yɛnkɔ so na ɛsi a yɛbɛtoa kasa no so okay abusuafoɔ fidie no asɛm kakra nti 21st clinic say eba sciatica no ho every wo sisi mu kɔ no a woto ase hɔ no ntini na fa wo srem ekosi wo na ase hɔ no ebo betimi atutu ama wo ankasa wo gye ho ba bi enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa e na besa wo yade no masa de machine aka ho yade bibiduro ka ho ne asa de wato machine so ya san ya o massage bi ye wi a herbal treatment ye de awono ama ye sciatica 21st clinic na ye expert a wo tu ase Ghana ha ba bia wo mo ho wo oboase wo be ho 21st clinic wo oboase council quarters wo oboase court junction hwa e na kuma senso ahia wo duru session so wo mo na nwie dwabo so wo mo ho sunya ne wenchi ne ba bia nkranza 0540 311 311 0540 311 311 na se 21st clinic wo mo ye sciatica expert 21st clinic. Okay.
was here for said the Moamotina Masumono 21st clinic Sciatica Express. You can't lay TTT as a sciatica idea. 3.1 and a draw. And then Crabba Tabia, the Cronoa, and a Yajuma. Yadamase. Yeguswa, ye frere Bema Kwesiajama. Na also ye TNF. Ye program, a democracy program, also can be. Ye mobia quite. Nti mo a to da bia na ha mo se mo amma me kwa no ya na homa na ye di dwuma no to da bia wi mu nye nti ya na ye nyamo nanso abri bia obeya yire de se obekasa no ye be ma kwai ama wakasa nti abrante aba ye da wase na bia menim said bia wo bibi foforo bra ye frɛ Bema Kwesi Ajimai sa wo bi foforo be kan na bia ono wo kasa wia na bibi o hono ma semi o ha be bisa na bibi tesa uma aha pacho ye frame Mr. Ajimai na yo say ye frame Mr. Ajimai na ye nto akasa no so okay ye dia so tie no na ye de ani fam se de katacho Bema aka no na Bema Ajimai waba ahmano suntimu ma me kwan na me ne kasa Bema Ajimai mo akwa ba 3.1 yaja atisai o Kristo adumo ne mo pa bo na mpa cho mo so e yeso ye ho ye pa me pa cho bro che fa hene na ye ne wo kasa free mpa cho ye kasa free to Italy Palermo to be precise yo me da CP wana Roma yo ababa obi a friend Cynthia obaje na wade wo Ghana ha ne ofre abrochire bai obaje na wade ne tena ba bosome ba ko na wokɔ na kira asɛm no ɛyɛ daja ne tie mu ane sɛ waboro to nsan sɛ ɛnyade a wobɛwa no biu na yɛtie wɔbɛyɛ asɛm na wɔbɛyɛ kan asɛm nyina na kyɛ sɛ wagye ne kokɔ so akɔgya no suburani na nka mamre ne amane yɛ wɔ hɔ sɛ wɔyɛ kora nsan ne bi a wade na gu nso so a enso aye ntwensene na ene na yete se wo pese woni ye kasa na wo wo kire wo fa e de kire abadwafo ne yetiefo wada roma abadwafo ne yetiefo aye ready a yetie ne awoka ja ready medama se na metia wetiefo 3.1 no abadwafo me mamunyina madwo ya jo so ja ready me nkuta no bon am say last week ya na yehu am say enane na wotwe pepepe ene yehu say am say program edika akoso na me kra na take me by surprise am say ade chi ansa na me te ho nsem no na in fact na de we akoma no esi ye no na nti ama me kra no me nua no mo sande ma me no mentimi anchada enti se na ya se we obi papa na nipa na se wode boni betua oka ana wiase no na ya ma papa kora na ya yeti nyame anim ni te se de wo kan ya no kura se obai mitie ayi ni kakra na ekwan ya me fa so me di hu oba no enya se bia one papa bi na ti wo se de ni wo sika no ana meme ko hwehwe no lokura bia ni ba bia sa oba no na minim ni contact ana me minim se ani kura da ho be say kura na oba na oto na o kasa bibia no timi betima kire se obetimi kura be ye me ho kani ba ni nyina na ekosi se me wo ho am say year be 2018 mu e ko ne na wie ho ba bi ana me wo ana number bi frame ti number ne frame no na minim ne number minim ne contact kura enti number ne frame me ko me pick call no na se e wono enti ora ya na mbusa na de no nya na ma no so kwa sha o ana sister bi o ya pene confidence no de number ne ma the true that no di nya me contact ana started say oni mi di nkomo 3.1 ahon ya benye contact enti ya kra na di nkomo no ma na nya se bia aware sem bi ni bibi no ba de kwa anim na me be ya wote wei
ɔno na ne wɔ me fie a ɔteki me bibia wɔna hwɛ me bibia so me fie ɛma me but through that na yi Cynthia ne bewura mu obi ne bebe ofiri a ɔde bɛbɔ bewura mu de mu ya sɛ afei nkɔmɔ astarte ɛkɔ so oni obia na ɔne papa bi na ba papa no kora na msɛ ɔne ne ntɛm tete ansa kora no wɔyɛ de ɔkɔgye me number na ɔkeka ne nsɛm a fine ɔne me didi nkɔmɔ ɛkɔ akyi nti akyire no ɛkɔ ya no ɔyɛ sɛ wɔyɛ adwuma ne ho tɔ no ne ade no agya sɛ mehyia ɔbaa yi na ɔnyɛ adwuma ɔnni adwuma biara adwuma na ɔyɛ a na wɔka sɛ ɔyɛ adwuma na ɔnyɛ adwuma na ɔnni biribiara yɛ ebi sɛ mehyia no anaasɛ ɔstarte sɛ ɔne me kasa no na store bi wɔ adwuma a ɛm sɛ hɔ na ɔyɛ adwuma ana na that time no manso aba so a ɛm sɛ every time biara no ɔmo kɔ ho ayi a yɛm ɔmo koraa no ɛnyɛ adwuma enti me ne ne kasa ni bɛyɛ sɛ 2 weeks koraa na ne ba gate ne wawie school ne last born ne ba no awie school a ne ba no ebusa me sɛ ope phone osu egu o maame sɛ o maame promise ne sɛ obeto phone ama no 2 million ne koraa na ɔde koto phone no ni bi enti me ne ne kasa na yɛ mareho na mbusa ne sɛ na phone de sɛ ne bo nya di so obetimi anya bi 2 million na be 2.5 ɛna ɔsɛ okay ɛna onyina so na me send this kama na me send this kama na to ɛma abofra no na abofra ni jesu nipa na no wɔte wa wo kasa oni kapre enti through that no ɔsan ka kyerɛ me sɛ ɔmaame wɔ store ɛwɔ adum na store no ɔmaame nneɛma wɔ mtimi nsan ma no kakra na ɔmfa nkɔtɔ toilet roll na wontɔn enti mesan tam sika ma no sɛ ɔbaa te fie na ɔnyɛ adwuma de a ɔnyi sika no na ɔnkɔtɔn enti ɛhɔ no na ɔkɔ me fie kakra kɔhwɛ hɔ sɛ adwuma bi kɔ so anaasɛ biribi enti akyire no through that no obɛyi me bayɛ a na wɔwɔ yi ɛkura efiri hɔnom ana obɛnya advantage through that no ana ɔkɔɔ no akɔyɛ adwuma akɔyɛ nti akyire no na yɛ sɛ nneɛma keka abɔ mu sɛ fine 2019 yɛbɛware yɛ kwan no awareɛ no ti paa so baeɛ no koraa ɛyɛ strange ɛsɛ mea me fada ɛnim ne suban nti ɔmo ne maame ɛyɛ n'adwene sɛ awareɛ wei deɛ but me no me ne me fada kasae ɛma me fada ɛtrae sɛ sɛ me kɔ kwan bi na sɛ mmoa bi wɔ hɔ a ɔsɛ ɔboa me ɔboa me fada koraa wɔanyi n'anim ɛma ɔne n'adamfo yi a ɔte studio yi bi ɛna ɛyɛ dɛ ɛne ne gyi yi ana kyɛ sɛ awareɛ no ɛtumi baa so mebɛyɛ ɔbaa ne ho agye sɛdeɛ wɔsi kan through that no agya mehu sɛ ɔbaa no nyɛ adwuma ana already me maa no sika sɛ ɔmfa ntɔn toilet roll yi no a ɔkaa sɛ akyire no mebusa no sɛ na toilet roll na mema wo sika no wɔse ɔfiri madoma na wɔba aduma a ne sikasɛm no sɛ ɛka sika ɛgye ayi no nyinaa ɛnam sɛ okay ɛne saa deɛ mɛpɛ store ɛwɔ ayi madoma ama nti awurade yɛ adom sister bi a me ne ti fie ɛwɔ Italy ase ne store mekɔgye for 6 years metua 54 million mekɔtɔɔ fridge mu no 18 million ɛnso ɛmaa no mewieyɛ ɛna yɛkɔbɔɔ shares ɛno koraa ne carpenter ne ayi no koraa kyɛ sɛ sika bebree metɔɔ ceiling fan mewie mepentii mu na mewie na mesan bɛhyɛ ne twa ɛmaa no mehyɛ ne dwa wie na mebusa no sɛ gye bɛ biem ɛna ɔso mahyɛ ne dwa yi memma ne kakra na mentua ne light bay ɛma no memma ne chop money kakra na mestate sɛ meyɛ ne nyinaa ama no agya mewieyɛ no baabi a na ɔte anaasɛ me hɔnom no ɛwɔ so ɔsan na sister bi na abɛ ɔkopa a meme side nti sister ne taa mo so yɛ na ɔsɛ sister ne firi hɔnom yɛni hwee ɛwɔ hɔnom nti ɔsɛ mesan starte na metotɔ biribiara foforɔ ɛde ma no metotɔ ne nyinaa ɛde ma no deɛ ohia biara no me ne wo kasa yi deɛ ohia biara ni hɔ a obusa me bibi a mepusu me tita me ne wo kasa sika memfa ne sɛ sika me sende ma ne yiwo ɛno koraa deɛ tankyɛn deɛ wɔ me phone so sɛsi a no
metimi abubo din be miensa amawa ono na mse ayi ne mamienu ana ono no baako ye betimi akọ MTN oba ne eba ho no kapre anase ni bibia ni wa anase ono no se wotiwo timi sandi misika anase timi bo me dosi bibia ni ho sa me na mahwe na mehwe na ahwe ne ba panyini ko university grad me na oba abu am toto productions eni ade ma no enye niam nyina na ebetimi abegina bedwa mu abeka eniam amaya ma obaya eni otimi ko gina ba bitimi egu mani mu ase me koto no aja eno na man hu se ewiase na ayewo ni papaye ebeduru ba ni papaye no but nyame adom se ade a obeya manipa no wuntimi nka se nyame afro se ye papa obi bedi anazo obi beye we a wobetimi aka se wonya papa bi mehwe obeya enti ayi a na o se me ba Ghana enti me ya ne ho ade year 2020 no ana nka me ba Ghana eja me ya se me kotwa ticket nka me ba Ghana ana covid no esiye covid enti na chese mintimi emma Ghana enti me ya se mintimi emma Ghana so sika nka me de be fie no ene me hyehye ayi bi wo ha nka me be furu no na nka ma hyehye dan wo so ene me nsan fa sika no nka me de ba fie na covid enti yentimi ntukun no me nsan fa mere oba no na se me fa emmodan na so na se me nye sa extension no if the nanka me be furu nanka ma ya abro san wo so ana amanfo wetu mi fo se no e ho no kura no new site nti me yes stores na emmoa nti me nye ne dan ana me si me ye ne sa ana me ne oba no kasa na me am di misika esan ko bere no to we dana ya hyehye ye me ana me ye mi bibia me kapre na ja ni nyina ne asam no yemfa asem me kan de wo ma e bebire enti ebu a me ne oba na start ye din komo ebu a na bufuo ene ne niema bi me ne kasa kro otimi kate me phone but me no me nye obi a say ensamba 2 minutes bia na makofre o maame na me ko kan bibia cha na say me ko friend cha no if you mature mimi bi say manyini nya say bibi kitwa bi na me ko obi wo ana oba ne say no tie na ni so ade no na me try say metimi maintain niema eto so cause wa 2020 na maintain ama na o say me say Sunday tin about 2021 if say yinim say 2020 ndi yintimi ntukun a year 2021 no me yes me beba no na oba ne be frame say say ne de ne bucket wa na kura di 18 years nti opese we start say wo ye nnuro if say wonim say me ba Ghana na we say nyinsen bi betimi atake over ana watena se ate nti o say me mwa no na wontimi enye aduro no na so enye bad idea ana so enye okọ end point into a end point or into end point one also no almost every 2 weeks biano ya bagine 80 Ghana mitria sika was work yes I 2 weeks biano also meje eduro ni nyina me ana me send ni sika do betie do be hye me ana even like be kra me ana mitria me ye we nyina me hu no from 2019 2020 in 2021 na me beba no ana o se okoye no ya ka kire ne se wontena before se me ba me ma be sisi no asemmara enti March no kan sa kire me na o se me kwatwe me date ko September store na me aya ma no ono no odidim anya se bia odidim se me sa ma no chop money me na na mtua life eja me ye we nyina na me sa sending iska man de ko site ayi edan na me ye no enti ska fage oba ne nsem nyame nko an nim adwuma bi a me ye bia do no woni gina odo se me wo ma fine me ye o ma sede ene nema ba dodo na oba wi so ene sika ngina me ye we nyina ma no na me bebe fie June ana our friend say wonim say beka 3 months na bebe fi no friend say store na me ye man ye ntade na o complain eduba bia insa say obeka store na ya provision store maboka be 20,000
200 million. 3.1. He says, "Oh, but cost to Hono, Aquatina, Crown, Drew a beer. When him say, I had now to fear Crana, Mebreniska, and Tibua on Costo. The Bua no the fee. And he ordered the Sas, the entire Indian said me, but Becky or Baya cannot watch them. I'm man was a jet train, the man, a beer to me to Pong, and as I be. Well, who said me about a few September, June waka say why dey store no o pretty bi Sampana 3.1 minister rana je ne dia me ne kasa enti say anka store no nka 6 years na me rent here enti say was one report pretty bi emu dia o say me hu store rana na me ye dey meje ma dey Minister run started saying Casano, na store run say, we hear in a crown or better now on a light bake run on Chiao. And he says a balance a warm crown or so at the moment. O Dika correct, I call it TB. Now I correct bear a dow. Ya correct, ya. Obana, a Jumana or yen, on Chia light bake. And no cry, I find on Chia. And he light bay now, ya share na say hono kwa akra or the 10 million into was any panel 10 million to spend me nya kapre into June ana o dey adwuma no September ana me be bagan enti hono nyina me maniska kopem se time no e ba be so a me ba be bagan mini ni hia da me ye ne ho age nyina na me hu no menini shiada enti afi na me bepa Ghana we be mu ba no kra see enti time na me twa ticket we na September na ba bes na me tu September 29 enti September 29 na me bepa Ghana okay. Me yes say me baba Ghana and or yes oh person paint your side on kwa enti me is can on fan to paint na am say okay enya hwe and am say okay ni only 14 million enti me di 14 million ne bre no and also na onya bi na confirm me share me wonka enti 14 million ne coin and also sika ni nyina asa enti sika ne ebi na enya hwe and am say okay enti me friend na me busan say me ne kasa no so wontimi manka na am so oh how enti obi a me ba ayi a be hia me wontimi me hia me says kanasa na o kan say na am so okay enya hwe ene me sam man is ka foforo 14 million second one but we need the onfa bi nija onfa bi be hia me enti me sa sending sa second 14 million na onfa nija eno so ko ye no sis kanasa ntin kan na kra wontimi ma and I'm so okay. So won't me Madia or no crown or can I cast be a group in a route. And he a dear Bachama met two upper Ghana. And I'm a friend or Nama confirm and say, oh, me time a crime with the bedroom gun and 11 o'clock. Sampana 3.1. The time would be drew Ghana 11 o'clock. By Honey Wadru. My friend, Jamie also. My friend said, I dear Bachama Mabagana. It made drew time 11 o'clock. And he a time ben or no background. And he may feel Obana me Busano say time beno. And I was on the one yamo scanner 28 scanner with the blending in Anasa. And I'm so. I didn't change a movie or one. I said, Media Cossage, my media, the movie answer, point Obana Catini phone 3.1. Obia, me, idea that Yama Bagana. Na me throw a busa will say, Sikana media donators and change a movie or what? What's an academy? And she is a academy, dear, and yes, and the other chia me fruit, and I'm a tip and I'm a wolf. Says a me ra, what's ampa na me ya madum be drew Ghana me be drew Ghana me yire eni ai Accra woni hono
enti madam for baako na me friend on ne bi hia me airport me drew na just madam for no inside obefa me back edi me kosi kem we na wode me call hotel ko han man ana me ne madam for no ko nti ye kodu hotel me dem bag ko gu wa na madam for so e ka se yin ko didi na premo aduane no an shada me sa ana fine me ne ni ko didi ye enti through that na ye didi wie ye na mente oben ka che se minim kura mbo se obebank me makoda madam for no ja me kwa ma me koda eno na chi ansana obi be frame nipa no wo ye kromu a Italia frame direct call say afedie wo yire say wa bedroom kan yo na he fa na nam nyame anim ni nya wo pa na wo frame a ka bibia me wo kura na nka bia nka me nkyere wo ba no ampa me ko frɛ wo ba no say fine wa bedroom kan dia ene mi hotel we aha na meda ana me man direction nyame anim ne oba ne ba beduru no na me hwɛ me yire ene ne tibia no meanwhile no so no saa 28 million na me send command no agya wa ntimi amfa bi obi a mabie store ama wuja store no June store ni sika nyina wo na ɛwɔ ho wasi wo ni sika a odi bi kura bank na meanwhile ne kura 28 million na me send man no anka onka ne kura nkyerɛ o maame na wakoka akyerɛ o maame sɛ me si onkobo bosia na onfa me hia me nka wasa gu mani mu ase total enti me kura na minim o maame so aba hyebɔne a ɔde bɛma ne ba ne sɛ ɛne ɛsɛ me si onkobo bosia dia onko report ma me fada maame so no ɔde ma yɛ ɛba enti sɛ nka me kura me ba Ghana na me si me ni sika na nka me se me yere nkobo bosia enti we ni yɛ report wɔ se yɛ de kɔma me fada na se hono oba no kra se egu manimu ase ni gina na minimu hwu enti me ba be nyame ye amadoma me betu Ghana ade achi am ko chia maame no ana ekwan so ade am de ko maama na ye ne fe enti ade achi no wo frɛ me adamase na me ibuza ne se hono oka bibi etia me se agema ya atuwo na ma asa wo ye sa ade a na asa akoya se wuta wo ba achi enti me dru Kumasi amaame ne frɛ me no wo kyerɛ mu akyerɛ me sɛ enya saa na opɛ sɛ wo kyerɛ na even asɛm na opɛ sɛ wo ka ne sɛ me ba Ghana no me yire sɛ onkɔnkɔbɔ bosia me se onkɔbɔ bosia ɛna onfa me hyia me nam sɛ no kra bi anim sɛ nka wo fa me sɛ wo yɛ me yɛ bai anka wo yɛ maame nka ɔsɔ frɛ me na so tie ma no asɛm na wo hu no kra bi a wo mu enti sɛ wo ba bɛ ka bibia na wo gyina akyi we are sad so be mistake. If say Obana or Tiwano, me sending 20 within 2 weeks now, me de bagan 28 million. And no crown a janya no the bank I know. 3.1. Boy beat me free. Also boy in light beer was any panic to your light be. And no boy in a light be 1.650 and our ban a G3 a nipan and some no the bank. It is a 28 million now all can't be now on ampa. Ebina into obi like bia wo so tuama no ana waji ya wode bagan eja yakodru kumase mehwe attitude ene niema bia oba ekuta ene de we a edru ba bia no wa mu na nanim kyese ne ntare hyem eniema bebre no enye enti me start say me na na akasa at least the way obesi ni nipa atena the way obesi atu ani machiri nipa na me kura na wunhia me da na o se wodi anweka na se anigye be hia me hweje say eniema ase me kura na wode enti me bedru Ghana within 2 weeks enka me o se me pamo enka me pamo no me ye na opa amachew na ni nyina mu nso no the very first day na me papa ya otiwe a o ye se mama me chia no ene na me kasa asem wi no be any me ba bedru ye ne first day oba na di bibi wodi woye aduane maame ade a wodi maame a me di ye bi wodi bibi gum ente free one no me ja me nice over 2 weeks nti na epie kura me pie kura na eti enti ba me ba ye ni nyina na me ntimi mpie no na nye se bia
buapaye bi buapabe ana me papa ne kura no so kura no 2 weeks ye be mama ba Ghana 2 weeks ya na me be ba Ghana me sende ne yiri be busa miska ama me sende akoma no enti se ma ba Ghana kura na nka mantimi ama ofia wa am fra me kura musa me se edi be enti na akwasi ana wa ntimi anya dai ama mama me hwehwe no oh but ebedru ba bi na se wo san be gina ho ebe ye ase ayi atia me in fact ni nyina no ye jama nyame enti aja ni nyina ne se ni nyina akwasi se me ne oba yi tena wa me behwe ne ayi ne ye ane ne niema bi de we a wo si ye ne niema se me ne mo ka se wo de wo pa monko area ho anase area watene nyina na monko busa na se enti me be free ayi ska me de bae me van ze be 150 million me buy 1 month na between 2 weeks na was ska me hu ba bi amako me no won ne mawo ana tifie ana yenyina ye didi sika nasa enti wona na nanka me hwase bia oba na me hye ni twa no ebi ono so be kire wodo se at least ma hye ni twa ma ye ni me bia ma nti sika ebi a wapa agu ba bi no kra no be kire se eni mi wura wo so je kakra anase me frɛ obi wɔ nkyɛn me ne kasa no ayi asɛm obetimi aka kyɛm sɛ na davu bi betimi abɔ me bosia 4 million ama ya san de ato aso adidi ansa na mako na me kodura ma betua nam sɛ no ɛho nhia ntimi a me frɛ me a me nkɔfo ɛwɔ abrochi ɛne ebre mi sika na me GB wɔ me a me sister ɛso wɔ Ghana 5,000 50 million ntimi free Ghana na sɛ me de ka ɛwɔ akyire 50 million me yiri ni sika edwa na me share ni nyina no a matuti sika manage ni nyina no ni kapre so say na dwene na oba ya oba be yisu enti me hwe attitude ni na ade ana elo kumi nyina say me ba ye ni nyina no na akoya say ni say bi start say e be take place enti wo bibia ya kura wuntimi nkasa enti wo ba hwe ni say Erade ye wadomna koduru fine osua abofra osua na anase ayi a but nyame a onim ade a eye no me beduru ye na oba na eka kyem se na nanum ye na nwono enti okonum ko to onum ko kun na wa start say we bleed enti nyin se na yede asai enti wo kan sa kyerɛ me nam so ene de nyame pɛ na oye ebi so obi anim obempo ahyase ana me nim botaya me yiri ede ba enti ne se waka na sa mate na ni statement no oka mi bi wo mu se na me se na yase e free show eja sa na yase na oka no nya me pese no mi ayi odi kan eko ayi through that me ba no mi be hu ni ma bi a me hu se onte wokwa oti adwamam wo taxi driver bi ewo ayi meduma station wone na anya se bi a wote wokwa ana papa na no woka no kra no wone ni nyae mi ami fie kra no ye baba be fa no enti mi be hu se me ba ya me ne me de me ho kan mi hu se onte wokwa enti man company man kan bibia ankyere ne da enti mi beduru abrochie no wo ye se wa bleedi awie no na okọ hospital ema okọ hospital no afede na ayi ne second ayi ni se na koma ye ne ya enti wo sa akọ check up afi o pre check up ne ba ya obi a wo se na koma ye ne ya afede ade na tene se me ko ayi na koma na ye ne na afede okọ ba ye na wo se na akwasi wo ba ye na ye se masi free nsu ana wan kan chem ana se ade ayi wo na wote wo no wa wo de wo ho no enti wasi free nsu a me na wo se me be ka chere 3.1 wo koyi wo ka chere me se wakoma na ye de eye wo ya na ade na afede wasan ba na wo se watan ne asem no e be ka se afede wase ene e free nsu enti wa na wo na ni mu na obi a wo ko hospital wa akoma na ye wo ya wo ko ye na se enye obi na ne wo koda na obi hu se wase ayese ya why na be hu se wakoma na wo de akọ hospital afede akoda ne wase engineer se no kure biye ni bia na ni nyina chi no mi hu se obi frɛ me no ka se me yire me nsan ne nkasa me ba ye no ntare a wo hye ne enye na saa tare no wasa akɔhye bie ma ne hu nyina san aguo na ja me sa akɔfrɛ me yire se me ikutu ne fu
me so hwe was ya hwe me frɛ me yere sɛ Cynthia me ba Ghana no o dressing ne mo niema bi no unte sɛ ɔbaa warefo enti try na yɛ de sɛ obɛsesa me ne ka sɛ gbeg ɔyɛ anam sɛ na me de me yere mintimi entufo mintimi sesa kyɛ sɛ wonya sika deɛ na wo bɛgye na sɛ wo yɛ adeɛ na sɛ nyɛ na me gye wo to na kwan a ɛno deɛ wo mbɛ sɛ wo bɛti yo ɛne saa kwan we deɛ mintimi ɛne ɛmɛfrɛ ma wofoɔ nneɛma a ɛkɔ so ne adeɛ a me akora ma bɛhu no ɛyɛ nsɛm bebree woka sɛ woyiyi ato a na ɔno no adeɛ ɛwɔ n'ano nyinaa no mɛbɔ odua mɛkum ɛtwerɛ ɛdam nti saa adeɛ no ama nipa bebree pɛ sɛ ɔmo koraa bɛkasa koraa no a ɛna nyɛ sɛ bi a mebɛfrɛ obi adanseɛ baadeɛ mea no ɛkɔ so no bosome pɛ na mebɛgyiiɛ agya bosome no koraa no metumi wo sɛ na mentimi nti me koraa meka kyerɛ me tenantfoɔ sɛ ɛne ɔma yɛ adeɛ paa o de wi a wɔsitiɛ no sɛ wonnim no a ɔbɛka sɛ han bɔfo nti mentimi na mefrɛ m'agya mo sɛ no da nneɛma a mebɛhu yɛ ne nneɛma a yɛkɔ so ɛkwan wei deɛ nyame anim ni na akɔyɛ biribi te sɛ obi ɛde wakɔ aduro so anaasɛ obi akɔyɛ for guest na adeɛ na all of a sudden ate w'ani so nti saa kwan wei deɛ mentimi mene ma wofoɔ kasa na ɔmo sɛ ɛno deɛ yɛnkɔ no saa kɔ ana ɔmo ne me kasa na metam 5,000 ɛde kɔmaa ma wofoɔ sɛ ɔmo nkɔhu abusua no sɛ yɛnkɔ kɔɔto yɛnkɔ baabi a ana mene wo niba ana mahwɛ waa bie shop nyinaa ma bosome pɛ ana mene wo abɛti nti 5,000 deɛ yɛde ma wo at least gyina fa to a abrabɔ so obi na ti a ɔbaa ne naa so yɛyɛ plane sɛ yɛde 5,000 ekɔ na yɛ sɛ medin aduru ɔbaa no sɛ sei ni yɛde berɛ no ɛne ɔbaa no ahyɛ daa start allegation ɛne yɛmɛgye ne ka 42 million ɔtɔ paint wɔyɛ sei ne adeade ɛna me papa mo sɛ me no koraa no a mabia adwuma ma na mayɛ yɛ nneɛma bebree ama wo no me koraa menkaa sɛ wode me ka wabɛbu me kwahyia bebree ba ne nyinaa no menkaa sɛ wode me ka na masan atam 5,000 sɛ yɛmfa ma wo na fa kɔtoa wabrabɔ so a wo sɛ mede wo ka na wo metɔɔdeɛ kɔgye bosea ne maa me ɛdeɛ na woyɛ maa me enti sɛ wogye wo sɛ mede wo ka na wagye wo sika sɛ mebie adwuma nyinaa ma metɔ aduane ma wodi mehwɛ wo mmɔfra nyinaa bi ma enti sɛ ne biribi aba ne yɛ mu ti a ɛdeɛ ebie mu na wo san bɛkreti another scene gye 5,000 wɔse daabi mede ne ka enti sɛ sika no a wagye ne 42 million mewa na mede 5,000 ana akɔ nti 42 million ana ɔmode maa no ana na akɔyɛ sɛ sɛ me key wayi ne nneɛma afiri mfio me key ɛne nsa a wɔso wɔde mae ana ɔmoyɛ sɛ wei ne deɛ wɔyɛ sɛ wɔde wo ka anam sɛ tada asɛ mɔ ana ɔse no so wɔma nkɔ ne saa sɛ de wei aga ne siiyɛ no kyɛ sɛ ɛboro wɔ mo so ne adeade nam sɛ ɔnya hwɛ nti ɔmo saa bɛfrɛ me sɛ mempɛ bɛyɛ 2,000 bi na mekora meyɛ sɛ no sika aga na bɛgyie me lifetime ne adeade nti ka wɔno koraa no nti ɔmo ne me kasa no nso ɔnya hwɛ mesan de 2,000 ma abusua no sɛ yɛnkɔhu wɔ mo ɔmo kɔɔyɛ a afei deɛ sika no yɛnye yɛbɛgye wo 500 last 300 meanwhile no so girl na busua no koraa ne me nkasa ntie me side of the story sɛ ɛdeɛ bɛnti na maba Ghana koraa 1 month yɛde 42 million ne maa naa no ɔduru wɔ Yerepa FM me 42 million ɔgye wie na adeɛ kyea na ɔyerepafoɔ frɛ me ɔyerepafoɔ frɛ me ɔmo tie ma no kasa no ɔmahu sɛ girl ɔbaa no asɛm nyɛ de ɛna ɔmo maa no ɛfiri hɔ no ɛfiri hɔ mente nka bim afei deɛ agya nkɔmmɔ a me ne na die ana ɔwastarte sɛ ɔde blackmail me ɔno so ne madi nkɔmmɔ bebree but me no menyɛ madwene sɛ me ne obiaa bɛka ana afei aha wɔto ma ne yɛn sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ na ɛsɛ yɛ afei deɛ me sister ɛkunu ɔne no atwe mpena da nti ɔpɛ sɛ ɔmo san ayɛ no ɔmo ka bom nti sɛ memeha ne ɛsi deɛ a ɛkwan bi a ɔbɛfa so a ɔbaa bɛwura hɔ so no ɔbaa bɛwura hɔ ana wɔto ma ne yɛn na wɔdi atɛm na wɔyɛ dɛn kyɛ sɛ nneɛma bebree adeɛ kye adeɛ sɛ a wopɛ wo peace Mr. Adman, Mama more than 40 minutes
Be 45 minutes kra na wo de akasa. Wada mama mi sa wasem ba kwa na mi no bi na ye nto ankomodie no so. Wo sha wo kasa asa no wo se eyade a ani da ho pa na nka nse oba wo ye yere. Mpato kire sa akasa fu mu ma ye nti ni yi. Wo se eyade ani no eda yi anka nse oba wo ye yere. Mpato timu yi man. Me kire se na se ewiase ni bibi ho enti aware na yaware ye no originally efri awrade efri baby enti na mama kire was mama kan asase me yusu enti se mo de mu wo sunsunfo anase mo odifo bi a ohun ade ko akira mo mma no emmerem ana monsa musa oba ne se me ne ware no kra no otimi tena awa atwen se me ba. Okay. Yes, I show side. Okay. What's say we need see a hotel no? Ka wo kan sembi say we see an hotel hono. Na I'm say wa bamu bu bibi te sampa to e no kore. Oh, I no kore. E say mi shia no dressing ne dip we are no city no ene ni bibia no. Ne. Chese me da enti ni rewo yankoso. Mame nkoso biu. Wana roma oba ya obehu dressing no ne afi we yam shi o ma hu se oba we na matwa wrong meat. Ne ma bia uhunu ne se wani na ho ntra se ni ne da ho a eno no me pato ni da ho anka we nse so ye oyire no hu bi na kasa kire wa na ukwa bisa ana obi ena wisa bibi gu waso mu. 3.1. Oh, nye obi na wisa bibi o, but on say ade bi wo ha obefa but on fa wie anase bia wutu saa na mo na e kire obehu se no enipa na wo meeting na bibi ani wa kire se wo ye utofo if say adwene na ekuta ni nyina no kire wo se abana obae no akoma bi ani wa tachi se oba se oba be ware me da wase pa pasa oba no usia ne na usi mi shia wan usia oba ne na woni ne dai 3.1. oh mi shia ne dai me ne dai okay sabri nyina na ususu se woye wo yire nye yie ana bra wo kɔ no ho ne na akɔda ne de na wahunu se afa de woye oba se wo ware no on say pato nanajiman tie be yie on say ade no na wani da so say u be hunu biribi sonko oba ye no oba no yobia ne tebia ene afesu hunu say yi we dey say ma to hwe wade matwa wrong meat pa what say pato mamelande why mamelande eti ubehunu ya no na wabamu obu why totally discouraged say yi we dey ma to hwe wade ena me say biribi kan wo koma ema sabia nya do oba ma epagya na ho ema woni oba yi die empempi according to oba yi kire say woni ni sia na do aba ye nyina mpacho bibi tesa Sumpana 3.1. Eja ana me ka kire o say nana wo kan me ka kire say any 2 weeks kura na kan ka me manako enti se waba Ghana anase bia woti akwantum na waba anase woni ni hia de den a won fa ne nko ya na woni ni nyina wo fie ni de ananya oba bia me nko ba bia enti ono aso na me ne beda so da enti da ya da ni nyina no anase bia afi na wabe hia no enti suban na na ekuta oba no wunim so da enti afi no ebeda anase oba kire wo ayi enti anumu no ana wabe hu se sa de we ayi oba fine men ka se ebia obeka se ebia oba na wote no anase oba bia ya oba ni nyina so behwe ni ba se wuhia oba na se wai nakoma no anase oyo oba obra ne ho ase ema wa yen hwa nwofo eja oba no ebu o respect wa so mu se ebise bible kra se memma enno omoyire oba bra ho ase. Okay, Bema, my last question. Oba no sa
Last question. The worker can dear can it tear once and be who no me yam see me many anye intiman kono kra we there one in that several I know now wo can say man konwi senior me ni shia and na say nkan na say na je wo kan and say wo ya oyire na wo fa ni nkogu abusua ne de na say na say na de wo kan so de na say e ka me bo ni nya na wo san ka wo san de mi sika mam e say wa mama ba ye no wa de okay better was it me pacho na na de man ba ye no wa de ni na wo san de mi sika mam Mate nana jima nana jima wada roma me pacho ani die kwan so wo se wo ba ye no oba de ye aduane bi ma wudi na aduane no odi biribi tumu na biribi a odi tumu no e ma wugya wo nanya be 2 weeks me pacho tie me ye o me pacho doctor na kan say wo de aduane bi call lab kan say aduane ye polluted anase wana wodo adwene ka anase nkomseni bi na kire wo se aduane na ayeye ma wo no na eye polluted food me pacho aduane na midi ye no Sompana 3.1 already no say mindidi aduane ana eye strange say wo baba bedidi na through that no ade sa how ne ba anase sa yi na ba na efrifie wa okay efie wo ne free okay me pacho me srawa me se wo free kwa ya ba ana wadidi ana aduane na fa wo yemu hospital bay doctor ben na kire say on say asem we yan kan ko this said doctor be approve lab for approve say ade no e toxic aduane ye toxic we me kire say asem we yar beto ye criminal charge o na say toxic ya say wo kan aha me kire say na ho ya ho na bediti ye one kan ye be pacho ono tio aja ho no kra de o de fatuo say ne de opese o ye say serious na ya be hu toxic ni ayi no on de ye mfanto aha edi na me pese me prove ma papa na o ka say me ba ye no ma be hwehwe no na me kire ne say no ni problem me wo enti me da wase toxic ni ayi ye nyina na doctor ntimi me na me wa ha sesei mate nana de man me face na me pese me kama papa no eti ase say anka ne ba ne me no na ko so no su busa se mate agima ba mate wo de ye nkoho sesei wo na oyire na asem ne ye ka nana de man ani die kwa so obey sa wo se wo nware no a ebi a na be ma bi ani gye ne ho so obeware no na akoye adjective danidin so say oba we na die aduro ma be ma bi no eye very very serious. Don't run away from that point. Meba 45 good minutes, almost 50 minutes. Sefakasa wakasa wie. Me na me host program no. And to give me the chance to give you questions. Na ye anu nti amame. Me say obey. Sa wo wa anwa no a. Ebi a be ma foforo bi ani gye ne ho. And so say what tag ne say. What ye drogu aduanim e ma wudi. Say ususu say sa asem no enya no kra. Wo na pese usu putu ni sa. Say wo ko ni sa wo so na pese putu ni sa. Ana tio. Okay, me more recorded verse and nchiro. Me yankwa ye na me mo nchiro. Say eye wa na obie wa no say. What dia drogu aduane num. Me see. Me yusu so be ka ube putu ni sa. Anu ni wo wasem. Dabi me pese ya reverse na ye bo recorded verse na tell na hu say asem na ye firi wonu nyame na me ka to so asem na obekeka ya no ubetimi abobo recorded version na amami abi we na wo sign no obekeka na ubetimi abobo recorded version na amami na nyina betimi abo akere wo na me so be ma bi oba bi pese o ware mi a ensem a ono so betena o keka ubetimi abobo recorded version na amami dabi de wore de wan ka wo secret bi o obi a wo su ade wo su ade no ene me bi wo abeka na asem awie o ka wie ne de ya mustu ni question bia mumu wie no mo sama na advice kra se nipa de otimi akoba bia se meti abroche no ye betimi aye de o se ya mi bia ade me bagana me bua eno no mu na mu ntie ma no asem o
but won say me kokan ba kono Mr. Ajimai wo person divert Mr. Ajimai me pato menye Mr. Ajimai I beg you menye too fast tie you can outwit me won't me outwit me da if you say adwuma ma ye ma ya che say sia no wa no da sem so say wo ba ye no oba no ma waduane a eye polluted wo de drug boda criminality meba ya nti ema wo rane ya wanti mi anko papa ho na me say sasem na wo ka no boda criminality eye serious crime so wo de aduane ma wuku na de edobegumu na me say do you mean it wo kan si su bio say eye no kura na watwe asan me kan si so wo de ametwe san ma twe asan ma twe asan me twe asan de mpese mi hunu ano ma twe asan amadwafo mama me ma me kwa so wasem bia wo misa no na wo ka say wase nsuo wase enye wono na e ka sampa cha so wo proof bia fama na yankoye nim Mizajima pacho nana pacho hold of fire Mizajima wadaruma me pacho oba no pese obi se wasem na wuyi anoma no why yo mbacho yo michi yo nana me ansam kresa ya misiri nana me da asi Sompana 3.1 nana me ami yo ba no mintimi nkogina baabi se me kuna nka me meyedam akoka kire wo bisa na so wono no oka kire hwan oka kire ye cha ena confidence no obo ni din no okobo confidence na manie ena confidence no so free wo bi na nipa kro no so free me ka kire bisa se okai se okoka kire ye cha na ha akwasi okai se ye cha ba fi ho be didi ya wo ye complain man se woni me na ye mu no niam ba wo hu ye no wani nje ho okai ya cha opasa o de ne bemu no ya cha kura no oba ye no one man kasa sa o tio wa ya sin suo na wo ka no ya cha wo ka sha wo kwa hospital na wo ka sa wa kuma eya wo ya no enti eya asem nchechie mu na na me di kire obi mu se wo na wo kopeja asem no eba me boa nko hospital nko kan sama sin suo bia me srew me pacho pa me nko hospital nko kan afi wose tagi driver bi na omprano bisa ho asem tio sage we ka kire me se wa ankasa ene eja opa ye ntwa so ebi se get away asem ono no of free hospital oba ye no oba ka chamse na kuma na ko me so 25th May 2017 metimi adin si bia wo wiase se be ma bia hu me ho da okay Mr. Ajimai metimi aka bia wo wiase bia taxi driver be na me ne hold on Mr. Ajimai Mr. Ajimai me se sa de we ni nko ana me metimi amamu metimi aginam aka atira wo se ba bia mo de be ko bia no ye nko ne ko busa se be ma bi mfa ne ho nka na Mr. Ajimai ose why you ready say a obetimi afre antronso nyaman abodua say e free say wodwa no to no so kosi say oba ha kwaye no be ma bia mfa ne ho nka no say obodua no wo de bebo so say wo so kan antronso nyaman say be ma bi de ne ho aka no ana eja sa o ma me sa ayi na mi ni ayi bia but me be sa me kire o say mi cha manyame say ono na oto ono oni that ano na obetimi kra ka say oni be ma bia na o say woni kosua ba ha me pata Mr. Ajimai me ni antwanya ma but me be sa me kire ne say opa mun sori anasa yenko ba bia ni yenko busa meba ba bia ni yenko busa meba me ware no so watimi atena ho atwan me a o de kosua ba studio ha enti dia bichio Mr. Ajimai o de kosua ba studio ha o de nsan aka ho aba na me kire say why you ready say o modua na mfa moso say why you be te say o de dia wagine hu di say e free the date a wo de wa no to no so no o ba ma bia won fa ne ho ma ba ma bia besin de ajai dia tio nana e bia wo na wo gina wa o kanasa enye se bia oba no bibia si ene bia ye mu tete ntina mi pa bibidi ato no su me so me ka kira wo se me ankasa no minim se oba no ontra hoda bibia ni wo betimi asi wo wiase oba we anti wo kwa
me na me ka kyerɛw me no me ka kyerɛw sɛ ye modua e bi sɛ ubodua one obetimi ewu and no 2 ways but ebia ono no obetio ye woni pa bi obetimi abodua but okofia onim je okoye ano de ntia abedafo anim and this say wo say yankɔ hene na improve say wa firi wati ɛhe na apɛ sɛ ɛkɔ Davio and ano de opa wa ayi ana enkoye say but ayi baby amu pese mo bekobia ye betimi ama ni pe wo kyerɛ baabi a ususu sɛ yankɔ na nokore na adie ansa na yakɔ enti ɛhene na ususu sɛ yankɔ Eja eni ayi nipa bebre wo hɔ a mo betimi akɔ mo like nipa bebre like ɛhene sa ebi a wo sɛ yankɔ sɔfo asmesi hɔ yankɔ komfo benten hɔ ana yankɔ kremoni we hɔ obe proof sɛ ɔbɛn Eja tio mo yɛ mpanyifo enti sɛ wo ayi me na ka sɛ ɔbaa no ɔnte wɔ kwa enti sɛ Ajay, ana ya true adina mamu. Nti mu a mo yɛ abadwafo a mo nim sɛ mo betimi be sɛ me ntimi point sɛ mo nkwa a ɛyɛ sɛ mbɛka sɛ me yo nipa a me ne na ayɛ den akasa. Okay, enti hwan na ni akyiri hwan na nyina wanan na woni akyiri na wo befira burukyira ba. Oh, ɛno deɛ sɛ wo deɛ wo kan deɛ me no kra na me ni ayi wɔ wa me de bɛba. Ante hwan na bedi akyiri hwan na apɛ sɛ woni akyiri. Me no wansi. Tio manuensi light bear ojano fio oba hono osan kan no kan ana wanka oh kwasi me pa chopi wada romo kwasi tie asem da ho no enye lad be sem kura o na well ukọ ware wo ba nya wo sika no ba no bedie na me ya bu afere me sika no ba bedie master so why you expensive to be wo ba no ho a wo de wo ba na si wo twɛn wo obi ani wa obɛware sɛ ɔnhwɛ ne ba ɔnhwɛ ne yire but won sɛ obu a woni ni hia anase nipa na woni obi bɔbra ɛyɛ ɔdɔ ne de ware yo ɛnyɛ sɛ bia bɛma ne wo sika enti wo no wo emu nyinaa ne sɛ woni obi a wotu nipa no ebi a minim nneɛma a ɛkɔ so but wo no target nyinaa ne sɛ ɔkotire nkodi ne mako na abo aponkyeni dabi bia no wa yo kwasi medase kwasi aya hold your fire wo de yankɔ yanim kwasi me sɛ girl na damfo bi a ye frɛ no ɛkyan no wa frɛ wo phone so ɛne wa ka asɛm bi ɛkyan so wa frɛ me ɛne ma ka asɛm bi ai oh ɛkyan na ayi ɛne sɛ ayi Sumpana 3.1 ɛkyan deɛ sɛ ayi mimi hyia no ɛnyɛ sɛ bia wa frɛ me ɛne ma ka asɛm okay o hyia wo no ɔsopa na damfo yi kyerɛ wo Oso yɛdɛ ohyia wo no ɔsopa na damfo yi kyerɛ wo ana wayɛ voice bi di abrɛ wa wasopa na damfo yi ana sɛ wode na gyina telephone so ma na sopa na damfo yi akyerɛ wo me pɛ sɛ ɔka no kore wo mu no kura o pɛ sɛ o ka ana sɛ deɛ o pɛ sɛ esie ana sɛ ayi no kura ɛyɛ baako sɛ nipa ho bibia ebesi wo wiase no ɛyɛ den a adansifo enti sɛ nipa na o pɛ sɛ ɔde ne tu mu ana sɛ ɔpɛ sɛ ɔka na asɛm ɔno no free sɛ ɔne na kodi nkɔmmɔ bi ana aha ɛkyɛ no ne wakasa ya meba bɛma gyeman me se ɛkyɛ no ɔne wakasa wayɛ audio bi abrɛw ana sɛ ɔne wakasa phone so ana ɔne wakasa one on one ya ɔsopa na damfo yi kyerɛ wo me pɛ sɛ wɔka mu no korɛ Sumpana 3.1 aja ana mimi busa sɛ saa nipa na wo ka no wɔno no wakɔka na asɛm akyerɛ no ana sɛ sopa o sopa no sɛsɛ me se ɛkyɛ ɛyɛ me nwanwa sɛ wontimi yi question we ano bia no sɛ ane ɛkyɛ no afrɛ me aka Cynthia ho ase bia kyerɛ ana ɔmfrɛ me nka bibia kyerɛ me pɛ sɛ woyi asɛm wo ya no once na me kɔ forward asɛm na o pɛ sɛ wobusa me no sister chan no ɔbaa me wɔ fie obehu sin na ɛkɔ so no yɛn nyinaa yɛgyina hɔ di nkɔmmɔ ama ɔno koraa starte sɛ ɔtumi fo sɛ menyɛ dɛ ɛma menyɛ dɛ memfa m'ani nto fam anaasɛ bi a mentwa so anaasɛ nneɛma a ɛkɔ so no fine ɛnyɛ deɛ
into ono akra ni Cynthia ne bekasa ampa okoduru fie no ofre Cynthia no kra yede etu ni fo enti kan say woda na sepa enti ni enipa no Kwasi me pese me ye bibi ma enema bi ye onwanwa kakra enti me pese asema wado da so no wo kan no straight memhu say wo Kwasi Agiman wo ye no kwafo ana wo nye no kwafo aja se dia wo pesa wo ye no ana se obi adi audio amawa ana se ayia eni nyina e show no kwa na me kan se me se ya cha wa bra wo audio bi ana wo no wakasa aso paradam fu ya kire wo echa ana me ka cha se echa no ye nyina ya tena area wo nti eninim ye ho enti nkomo de se yetimi di enti wa se na damfu ya kire wo sa na me bisa eja anye ono na ese na damfu eye suban a ekuta nipa no enye se ono na ese no na me tese wa keka no suba bi ho asema kire wo ni suban de ai eja se na minim se Cynthia ne se na ni suban ti a but me no se mini nipa na anante mini nipa na okay jina so de tie jina so de tie recordings bi mitie pacho itie asem bi a ewo tape iso okay abusanfo ye be ya de bi ama obi a hunu se de wi asete a chen ye Cynthia Damfo ya wada wone ne kunu Agiman yintem abusanfo audio bi a ayakoma Kwasi Agiman ana call bi a wa ya kire no asopa na Damfo yi tan eno ho asem na bibi sana me pato o kan say ase sopa obi ye bebo nti don't worry Kwasi don't hurry ye operation man kasa sam from abeko ye mo de hold your fire because they cannot who baby o toto papa so na me beso toto papa so let's go. Oh dabi aja no chance tie o we dey Kwasi ma me mo etan na numu asa e dey na house me boy etan na numu asa me bu sa say tie o audio na ayi hafo ayeya abre omo no o ma bebo bi a kire me ye mo bi ade na audio a omo no omo back no wa say no audio be na obi akob ya bebo obi audio ana okay Kwasi audio ni abo Kwasi wo dey gina so dabi wo ya sa dia wo nya fe eni emebu o ha audio ono no ekuta no ono wan dia na dabi asema wo de nya wo na wo kan yo de cha no ka kire wo no ene na ye botisi a mepese odasani bi a wotie Sumpa FM ene ohwe Sumpa TV mepese obi a tie bi enti wo de hold your fire Kwasi wo de ohuni asem wo ho ene cha no ayesa audio na brewo enti hold your fire cha na ma yebe Mmrantehene 3.1 Mese manuntu nseto okay abusafo mama yenko ahoma no so na yehwe okay yeah yo Mmrantehene 3.1 bon ha said na mo bon okay abusafo ni pe hu wiase na mama said ni pe ni eni amesi kwa ni pe Kwasi mone what to say so hoye Cynthia dey na oje Cynthia part in fact said ni penny eni amesi kwa ni penny ate e woni ama bi menhu de Cynthia ha no Cynthia no
aware fo nkoma na nipa mienu na mudi nkomo na ono no ka wo de no enti sa won so start se wo sane wono no de mu akire poku a poku no kran ko beka ta Cynthia ho bi oboa kwan ba ko asi eno opeso nya kwan foforo bi wura mu nye hwe ntia because wo de wo ba na brabo mu hu se wo ye nani da so tinko de fa wo do wo fa ho ahwe ne ba school Satiate kodo o fa wo ho ahwe ne ba ene se wono anso antimi anya abotre anto ne boase amenya me amwa wa ma wantimi anya den ahwe ne ba anya wo fault wono ne fault hwe enra ya wasari sister ya wasari di na chi wo meduma wona na make us woni na danfo ba ko free Cynthia mu krom Cynthia ma me nua ba ko na hima ne ba mo hima na no sin ko ne ko o papa ho no ne ba ye friend magi debia na magi hu mia oni afia no mu kompreni mam sa mini Cynthia nkasa na ntale a o hihye de enye ntale o hihye nye tinano ye ya wasare no ya ne ba bia afia en wo busa me se na Cynthia nam so aware na bu no na me start se me kire ne mo mbem o Cynthia Jimmy na me na nya chance we ya was ye me nua nanu de wo pa nya do nya so am nam so hwe store dan e jima no antimi antene mo anton ade 1 year akora na ogu store store ya fhye ne ma wom antimi antene mo 1 year me nua no se me nua no so wono so wo ye me store bi kakra akra okun so twi tanka wo mo de aye kakra akra si wo mo afie o maduma wo tu salata mba akra na me se me friend na so fa yanka me ko ho akwa no okun enya stroke sesei enso store ketwa na ote ano no ene ode ye bibia na okun ene ne ba so Cynthia minim de ha no e mane ha me de ye me ya ne se sesei no person ode otan eto ni poku no onu amonte nese poku abaji na di bata moa no cause ono Cynthia me mpese ensem one maka no meka bia cho oti ase cause ya obeye Cynthia ho ade akosi na enye wani o na enye wani Cynthia na enum tum na enye wani baby okoye ho ade aho pepere be ye ne ho ade a obusa sika we no atamabra no kan we ya no atambre no me ho nyina wa kire me ho minim na enye wani okani nyina chemti last amba ho na minu bedu nko busa si sister cha ade nko ma minu de okani nyina akira agima na nam so dabi enye ne na meka cha ode maka asemu ya akira uda Cynthia oye papa musa da meka say senka wo be ya no ho ade na wo me number na ne satam yedi nkomo se de ne yedi ye hu nkomo ya enka me ma wonye Cynthia ho ade da Cynthia anye no kwafo entro edi hini woni ni paduam entro to me party Cynthia ni paduam minu ya no kra ya asari ni ano ye no se na Cynthia de na ontna ho kwawo because no ofa wachi minu ya nanu masemo se onu ni kuna kwala na woni ne ya adwuma boy na te no se boy no use taxi se na Cynthia mpana no wote maduma wa to onu kro se ada boy ne kan ya wote no no Cynthia wajimi asa ukunu wa broche na akofa mpana boy we ndi se de na wo si ka se oba ya ne hia ye no wen hu no kwampa so no no kre but asidan kanyame wayi wa free obese do to die biase because nanka wo kwose nkwaso no ade Cynthia ye metan time me madam for no kra me no nya asem a enkomo a ye de mintimi enkanto abonten me no nya asem period ye twa so but say ye di nkomo say ye kan we ye say na makọ me na mana me bon krofo amane ana mihia obi a ni na me kan mintimi nye saata Cynthia wajimi Cynthia ne tese ni tie pa bi no obi a wo watna ashtown watna edum the whole Kumasi Central went to me and nyansa dia I say pa he ne Cynthia obenya nyansa afiri papa e mane how obi bia obaba Cynthia kwan bia sa na ode be no poku na wo ye sa no na e misiri fidie na obetom o sum fidie ma poku se we ya poku betom se poku e kan ka chen so obaga na oba bedi no ti we say no we say o ye sa na nkaja bo sum bia no poku akpe kakra bra no de support ne ma no ti ase no enti no ye nya bibia on ye hwe o totomo ntem
na sɛ ɛne sɛ poku so saa ne gifti wo nua na ɛkeka sɛ deɛ ne gifti me nwale wo bie mu deɛ a na ɛsɛ ɔno na bɛnya chance but poku ntumi nware Cynthia da poku wontumi nware Cynthia da ɛna wɔware no koraa wontumi ne Cynthia sɛ wo poku no ba Ghana wo bɛdi sɛ busumi mmienu deɛ aso no utwi so kɔ ya no wɔn so yɛ ne lines wɔn nkyɛn sɛ ɔte aseɛ ha nti sɛ ɔware Cynthia de na tena fie sɛ ne yere ɛne na bɔ bradeɛ papa ontimi Cynthia anya no kwafo wo sɛ da bɛyɛ ameka kyerɛ sɛ yɛn yɛhyɛ adwuma yɛase nkakrakra metama na mekunu wɔ na ɔma me nyɛ adwuma agya wɔ sɛ meyɛ adwuma yɛbɛdimi nti mehyɛ fie nko abosome so a de obɛnya abrɛ yɛ no na me ne me ba no yɛde ɛtete yɛ ho nkakrakra me ametena ase hu sɛ no enye nam ka kyerɛ sɛ mpɛsɛ me container si anim ha container no obɛyɛ ma me wie ɛna problem ne start ye menwa me yesei ɛna obi abɛka kyerɛ me sɛ nsɛm pebree nam sɛ papa me ba no eco school SS3 na akola na nyem akola nso yɛ ɔno nko a bi nka no ɔsɛ me nkɔ yi nyinsɛ no nam sɛ daabi me nyim me ma na wo ai wo be fa na ko nam so wo wo wi a meji akwala na akwala ne 1 month kora meji no amo aye de wa fa na kontima no he se wa kan asma kire me menti nam se akora pe o ye fi a wo ho de wo kyena ko me ko iguma no no anya bie mu a na me ko ya na me bai nso akotena mu saa wo bai a wo ni bia ma nti no mintimi enye oh me ka bia no nti because me tama na mo wash town na be ma no onye me ho ade na no njae me no wo Belgium enso no na me ya ba ya nti no mentumi ahye mo so na metena ase na metumi fa na me fa akiri wo me ye madwen se onye me ho ade bi kura no wanwa no wo ba ya na niam nyina wie pe ya ese ye tena ase se ye be ya warefo ni de ya so na wo se metena ase di ni se me ku na me twen so ti ase ti me ba no true me ba na wo no we na me na na wanya 13 years ene kofa ya ware guo ni ne ma pasa e bai ba that time ma ye container ba ne scan wa me de be fa ne magu me so no ma musa man kan kire masem se mo beja me kunu o mo yes e ma 5 no no o mo nyina ma wo US ene ono nko ana wo Belgium o mo try aso mo nko so so nko okọ mo be hye no so nim so koduru o mo be pressure no so me family no onko o betra Belgium ana last minute odi wu ya o mo ko fa afunu no nkuma afo no ko Belgium ko fa funu ba mampontia ye besie ye 2019 ye na yi so ti Cynthia de minim de ha no ti papa enso so no so na me poku no otu amana ma ne poku tomu ya no be hu say yes okay abusia for a chain na down for ne Cynthia yi omoye aduane a one ne kunu na ton sadidie ba ma de man pazo what ye chan super Cynthia chere wo hello be ma jimai oh sorry na yonko brebo pa no asetan ne odi mu akoten na se bia ku anya ado okay yenko a chan ho Cynthia ho ma mesi na wadanfo no wagina wodwerwa se ofa baabi kura ansa na baama obayo ho ade ne wakyere ne ho nyina wadaroma bibia ne mani so kakra kyere na fe yanko asema ye kya kaminim ho hwe me kura oduo no kura mo boy na ye me nwanwa won se ma mo ankyere wo oba me office but ma mo na me nyina nyamia no so ntwa ntoro da sabi me ho mo me ho so Sami dia kwasi adwuma be ko ba bi sa kwasi adwuma me ware me. Me nya sa de ni bi da na me nye. Yo na mpacho me wasam ba ko kan. Me ba. Aha yo kasa. Kwasi adwuma say ohun mi na me ni hwe. Me nko akiri omuna samwa woni me. Penti akwasi adwuma fie o. Nya akwasi adwuma na discover ma me ko penti ni fie o. Eye me no ode me ti ha sa me yo ba fun no. E na me ti sika. Go pentini fi. Yeah, chai. Yeah, chai. And na 42 me only me Canada na 42 million we bet yeah, chai. Yeah, na 42 million we bet me da me bibia no. Aya na no kurantira na me padua bom mo. Sami asema me kan se me difa
na bodua ne se dua ne enyame a eya me bɔne so akatwia na manya se ya wo so so a wo bɔne so akatwia e na wanya me do ko adro so agede na wo ko said my dear pa na beba me do be ko adro so sebe Awurade ma ne mpale me me sami fami sika na no 42 million wo be twia ya den 42 million 4,002 no wo papa yo ti we di madanse me de me ya ready say wọ́n ṣe ju ọ̀hún àmì bá bẹ̀ kan na deɛ mi ka kyerɛ wɔn sɛ. o de mana no nsi na nyɛ mi yɛ kyerɛ na mi bɛ kan wɔto saa mina nim ɛnyɛ mi ɛna mi bɛ kan wɔto saa mina nim nyɛ mi yɛ kyerɛ nkɔ na adi bi adi mi o wɔahyia dɔɔso ayi na abɛkɔ akɔhyia dɔɔso nsa ɔbɛ sua mi nsa bi. afei mi tiɛ o pɛ sɛ o tie na sɛ afei deɛ wate ne korɛ. Nipa na ɔka sɛ mepatɔ sa mepatɔ kwasie metie o saa audio no ɛkyɛn na ɛyɛ brɛ wɔ ɛkyɛn wo kan tie o ɛnsɛm deɛ sɛ ɛyɛ bebree tie o ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛkyɛn na ɛyɛ brɛ wɔ yɛyɛ ma no wo se ɛkyɛn na ɛyɛ brɛ wɔ saa audio wei ɛkyɛn me ne na kasa ana me ka ne sɛ saa Cynthia na wɔte na wɔka ne saa no yɛakya no ɛbɛtoo so nneɛma a na ɛkɔ so wɔ fie o obɛhui na me sɛ wokɔ aburokyire no ɛna wɔde saa audio yi ma ne wɔ yɛpɛ sɛ woka nokorɛ kwasi ka nokorɛ sɛ yɛakya ɛna yɛ audio tio nokorɛ baako pɛ mentimi nka nkyerɛ wo sɛ ɔne dade ma na sɛ yɛdin no medin ne wɔ ana ensam no so a ekɔ no ɛyɛ wo ka ne sɛ ayi a ɛyɛ nadamfo ne Cynthia enti niema a ekɔ so ana sɛ niema ekɔ so Cynthia nkɔmɔ bɛ na Cynthia ne net ansa na niema we ni apie enti nipa no oni mu Cynthia ne hwe ana bibi sɛ ebetimi abepie Cynthia na ɔte na ɔkasa no agya sɛ me mu pɛwuram ana sɛ mu pɛsɛ mu hu mu dokora mo de mo pa muntu ana mo bi a mo pɛsɛ mu to ɔgyina hɔ a ɔyɛ ni die ɛni kwasiɛnti na ɔbɛyi ɔbɛbu bobia mɛdaase ɛne sɛ kwasie yi nɔkora a meka kyerɛ wo ne sɛ awadeɛ wadeɛ no ɛyɛ boa mu adeɛ o wosane mu na ɛyɛ papa o ɛyɛ bɔne o deɛ watɔtua aka no no ɛnti mepatɔ mentimi nsa menkasɛ o busa ne sɛ kyama yɛkaa sɛ yɛbɛgyae no wɔn na ɛpɛ sɛ wɔde nsɛm ɛba abɔnten minim abusuafoɔ ne kasa sɛ ɛno ara ne sɛ awareɛ wɔ emi ntimi ɛno nyɛ yɛ akyerɛ na ɛbɛbrɛ me asɛm ansa na mede agyina so daabi agya ɛyɛ asɛm a nneɛma a mebɛhu yɛ ana nneɛma a ɛmmoa me ana ɔnyɛ no kwarefoɔ ɛwɔ bibiara mu enti nyɛ ayi yɛ akyerɛ ɔboa ihyɛw daabi before no kora na me kora no mastate a yɛde sika akɔma no sɛ yɛntimi ntena hɔ biom enti nyɛ yɛ akyerɛ asɛm mɛdaase kwasi deɛ meka kwasi meba Ghana no attitude na ekuta ɔbaa no busa wo sɛ ɔmɛhyia me airport koraa no hwɛ nneɛma a ɛkɔɔ so nti saa nipa wei ɔn sɛ kwasi yɛakyɛn wadamagyi nadamfo yi akyerɛ wo koraa in advance ne nsɛ ɔka yɛnkoa na wogyina so daabi o daabi nya hɔ koraa asɛm na me no nipa no me ne no abɛtena o yɛakyɛn no before sɛ yɛakyɛn no ɛbɛ fie hɔ no na nneɛma bi asisi anka mepam no enti yɛakyɛn no koraa ne bɛpa akyɛw maa no ɛberɛ na ɔyɛ saa audio brɛ wɔ dabi ɔno koraa de sɛ akyire koraa o ɔno de sɛ mefiri hɔ no amua na meyɛ sɛ ɔbaa wei deɛ ɛnyɛ adeɛ biribiara kyerɛ sɛ ɔbaa fɔ awareɛ wote ase enti kwasi awareɛ deɛ yɛware ne nwu a nka nnipa nyinaa papa baako sɛsɛi amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛne mmerɛ mu no ɔbɛi woyɛ ne dɛn agya deɛ wo sɛ ɔno aka sɛ mede ne ka wagye na sɛ obi a mabie shop ama wo mama wo sika no mede sika aba ameyɛ de ama no ɔno na ɔbɛyɛ sɛ mede ne ka ana mebusa ne sɛ enti ɛdɛn na wo na memeto aduane ma wo di ahyɛ wo dwa no wo a ne meka wo okay kwasi enti sɛ ɔbaa no ɔnkɔ saa anaasɛ wowɔ amammerɛ ne amanneɛ bi a wobɛyɛ de agya no kwae anaa agyapadeɛ a mowɔ mepɛ sɛ mehu bibi saa agya deɛ mepɛ sɛ wohu ne sɛ ɛka a wɔgyae for light bay ne koraa no megu so a meda so ɛatua
enti uba se eka na ade na ono no tie oba kwa aware agi a eka ne ye be ma dia enti onyade agi a ye mfa mere fi ha sa na sante eka no nti oboka ya wo dia onyade ode be fie dabi ano na sa ne eni wo bi enti wo de wasesa no wo de wasesa no ana dabi na sa ja ye oni new millennium ana wo tena broche nti sa de na asantefo aka da ho dada no wasesa no ana dabi ye nyina ne asesa no na sa wo ye be ma ne bi enti wo nhwe se wo yiri emebo kan wo se wo na sa me yiri bo ka me na ese bitua wo se dai empanifo so oboka ya wo dia onyade a wo bade a de na oba fie na eka bade a wo dia ansa na kura empanifo agi trade no enti me yire boka wo kwasi ageman me meka nkyerɛw wo te ase me mbo be ma foforo bi amane na se media ayi kanko na chese yanso anwumi so light bay da ho anka wase wudi kan kura akohwe se wo betua wa di se mo kwa se mo ye course ansa na mako so aja wajiji musika adie ono no ti ono onchela bi amanfo sika ya de man waja light bay no ase Kwasi wait hold your fire I'm say be a why you adwen say me personalize so na so entesa ya pese year to year oba na de also nwa no a no government no arbitration no tribunal can force you to marry the lady emom amamre ni amane ho no say me dia me ye bo ofere dia ka me kwakope wo bosia ebe yamane bia na nka oba no me ja na kwai not you aja asa wo dia wo kan sika na makoma ni bio waji o ono no prove say me de ne ka akwa be na me fa so a obi a me ma se utwa ne se ne aja se me ka se ye kaka ane nko no na je me ka waji ni sika o me da se kwasi be pa chao me da se sa wo de ni dia ma me bibia me no kasa o ba form kama na o papa wo kwagina hoje awade no oso pese o ka bibi ka kranti gina so neti why yo mate ajimai aja baba mo anom la fidie no 3.1 me no ma me kasa ne ama ya kan sempi o se me se me no ma me o fra me ne o me ka no mi tie aja o ma me fra me ne ene me kasa bibi se me we se me no ya be kama ntese ya adwuma nti me ye ne say no ya fra me na me ba ka me mpen krubo bia se ye be yi akiri nti me fra sofo no a wonu kwa asoro ka chene se won kan che se ye hia krubo bia ni entenase ni siesie asenu se de nti ase be ya adwuma nti me ka chiro ma me se onya abotra me ba na metie nipa na o se me hia no nti de woka aja ai tio aja wo kan ni no basanka no ke yemo nkro bia bi nanka enya abotre nanka no ma me kwotena fie nanka de bia ne kamanti ase ya adwuma sintia ni nipa me ka che o ma me se itimi twa ni pati ame ye kokot kwa me eja no te sintia ne se obaji ske film wa ona no aka wonye iti ma me nya abotre na me mra ha nti ba ye no mo yi atem na mertenten no e mama tu batimi dia katire me ka no aja dia wo kan no nyabotre Matthew michi nyabotre me wa ka de wo ka kire me no ma me na so me na kasa ama Matthew bibia ma oda masese wo se me bibia obi am ye hwe manti ase anya adwuma ka me ba na me se ye hia nkurobo wo dia ne se Cynthia Kromfo wo ye wudi ni wo so mpe no ama me ro se ye no ne aye ne agya ne kwaye me no ma me kan ka wo no nyina nka ya wie de dada ke ko nti sa wo so ka se aja me ba why se why se nyina no sabi obi ya bi obi kwa bi sabi ne de kra cha wudie aso wote ho won ebi ko bokro no kra sa ma okodi ewu amokoti an ka bre bi ko nya ne ba no okay na ka se be jafo no na ka yen kofi e chem no mo ambehia na bi o bi ha no yanka ya kan yen Cynthia me ka se o nipa na sabi mo no awo so cheche no mapi mu no won so de ha no no botimi so aka wo ka no ntina yebusa ko chi no ko to adamfo no ba mu no eno ka nsem pi mi kwa no ba ya bebla agi mi nsem te mesra wo se ti ase ni entwa ase no so na ye pe amre bi se bi o ma mi akasa na de o ma me ka akire mi no
I be catch Cynthia no bibi atwa tabi o ye ka se no ha no ya nyiri chinchina se se kofi ko kan na tia se yejuma bidwa fo no o mo kan wen kire yen ti so betimi de meka no ti le meka no na ayi no to bo no nke nyai aja dia wo kan no me no he 100 me no ye 100% ayi me ni wo anunsi boni o baton se asem no ni ye kan fie anka ni kwa se eba ha se but ye edi kan be gu mani mu asinti ne na me ba no o se me beyi ma no o eno na ma asem no ebise ncheche mu no se Cynthia ba ye na wo kan asem anko ba no wo kan mi bi kra se o ene be ma na kra me ye shop kra ma na ye be hu se ne no kra bi ababa bi dia me ye ma na ye credit to me no wa me ka ba bi a o eti na abadwafo na ma me sa chance no na me so ensam na okeka ya no me chiechire mu gina su gu awade no kopem se wo ko ya broche na kan se wo nware biem ntu kan no ka je sofo se enam se ya ntena se akanti no mitimi kan da bi onu kura de me mfa ne kan wonya sofo dia onu ase onu na ntwa na nim so ya sofo wonya sofo wonya sofo dia anti me mfa ne nya sa sofo asa na wonya sofo se ka asem no ya da ano abeka cho so ya sofo nka asem ke me ya Japan tena ase ama edi asem se ntimi nwale biem nka eja akra no ko dada asem ya wo kan se wo mo bia so anti on ti se o se ya dey on wa ni biem dia ma se tintin nyina sa tio wo ba na tio wa no kromo ya na brawo yo panimpa wada roma be ma dman be ma dman aja wada roma enye yasem todie yenye intruders se bia ye be fefie wo na wo yene ntamo asem na oba no osan ya na dia ma ni ku ba ye asem a wo de adi na ye ne ya ono wo kire se wo ba kan no hwe ye no wasane wo yere dada akobum e wo ho ya wo no wo yere na tsisi eno ne ade a ajabi bia ni hosa o nware mi wa tasu kra ni se na me kra me se me kwa na me chiwasi ayo mate me ni me yere be dada ebe na be kan me kra bia nim yo mate ne dia ni nyina ne ye enti dia papa no kan dia wo papa kan no dia wo papa kan sisi ano eno ne pese agitumu na if possible mama dey asem no kofitiem na mokoka na mam ano dia mimi aisa na ne nyina ya hwe no se efie na efiri adentina woni ye ka asem wonim se obi a wo no wo pe bibia efiri obi o wutimi kotam me papa ama ye de ne be eba ayi chese eye strange eniema bebre ekoso asintia ne ya mu ahu ni nyina ne aye din o aja ni kasa medase papa asma kan ye tie na so pem ya ma na otwemi no asem bi obi amonko kan na fam ebre ye nye asem to die nya asem ne ye paka me de masma no na se wo se wo dua bi a chan na so ko bodudua no that's all na onko kire o ba bi a o da bi ontie o se asem wo de on fam kwasi wo de on fam wasi woni baabi a wado ko ya abaye ne ho ade dia bi so bo a se no kura so a ono a obewu ai wo de mfa ho wo de kwasie da bi o eja pramre ko su abo bibia ansei tie o eja eni emebu a wo tena wa nipa no ono nanu kasa bia ye duabo enti wo hwe se eduabo wo de mesi a chan na asem na make o men kasa wo why ja bi nya cha tie o na cha no so se ade ne ya no kura se nukure o ma sa onu abewu enti tio ana aja ana di americano enye echa no na egu abare no dabi o wo se onfa wo nko ba bia echa no se wo de wakọ ba bi enti sa asem no na wogina so abodua no dabi o na se onu so tio eja ade ne ye badwa mu nti na bia onu so enka ye no but e bia wu behu ni se eya nukura enti wu ko fa eche na wu ko bodua uko ba hwan dia de mia wano kwasi bia ne de it doesn't go against you entia echa ne etia no sa suba we ya de mebodua mebodua na badwafo mre wo suba nyina ye duabo eye omono brem na de ya tam nti ba ya bebo ne kakaka katacho ya tam na moyem
I'm saying we use no one sense here. Minimum is a be and for better 15 minutes be as well. To face you tears to water man ye buru tam kakra because kata chow afide ya tishi atiefo nteni ye pa was asem we so we kan wa patre ni meboa obaye otiwe ye nyina fidie so nkasa sebe o ye so abofo okwan bi so bajo mu nteni ye o de be mai kan nyina na mpa wa ya ade ewo kwan bi so se do kanete saa good na de wo mu nyina ne se nipa fantu ni trim entu ne ho fo se opani a wo baaye ye wo fa se zu bibi no oba wo ne wo sesi an kan hu se wo fo oba na ne te na wo ba fie be ne ho ade ade wo pe Ghana ma nyina no ye wo pe ene wakwa ne ho ade so obi ene ma wo se wo fi so na ba ye wo fa na asase de wo pe ene wakwa ne ho ade emom so ware wo ba na 1 2 blem sika 1 2 ye she mame o shi usika ade a esese we ze wuntimi ha baby e chechira boa no ade sa pam chopi ba man ye wo ye bia ye wo ba yampa wo ye container mat wana wo kan wo ye bibia ma no lad be 10 million hwan hey nipa beti frɛ o mo sire wo emom de wo anu no wo so wa ya ade ye babo aba so ba ye radio bi ena quotation na say katachawa sema wo de ba ye no obeka se ne na asemi ene e kyan eye pepepe se unya sempa sebe suro nipa ana se nipa oben wo no ene suro nampa e kyan no na damfo ne maami otwe ene kra otiti mu anyeye ba hwe hwense ma akoso na ma ga no so wo tie na busuani bi tie ye pa amra forward ese se wo ban ten se mo e mi amagia twadi Mami metu wana mama. Somebody 3.1. Eh ya. Yenwa be ma yasema wo kenye nania e wo kwa be nye nania nya duro. Ba nye nania aye nipa bi ene watira ho. Ene watira broche ma wa bre ne ho asena nipa bi atutu nsemagu na sum ama obai first day na obai kwa akra ho na sem bi o ka say oba ni duru ha mo mi hu na pe ene na ba mu bu ye ho. Just oba ni wan because ya painting in black. Eno ma wa wale mu de maka o me sese te sa obema no wa ya de de sese be ma ye oba no wa ye ye bo na ba so but e kwa bi so no o ba fa oba no Ghana ha aware ne ye kwa ye ba sebe mpedwa sha obi eni wa kwa wale so obofo eye management na enye managing kakra e ma no be ma de si oba gaw na be ma so oba so de si be ma gaw na ni nyina ne se se wo hu ne ya ofa wade na emom de bia ye ka awade a coach si wo mu no hwe echa ya wo ka na se me wona echa me boa echa ya wo ka na tie o wo so no kra na ne kro nyini because na ne kro bu ni se ono so edan emema edan e fa no munti asem ne yo so kra so the same dangerous sa na se wo kra so kra na nkoye ne nti wo de na nkoye no sa na wo pese wadamfi ono so de edan sei yenwa ba me wo kasa ye ono ya kasa kama but na dwe ekuta no wa ware mu no ahwe ye na so wo san akọware a cha na obeka asase wo se na mrante ebusa na se wo doje wo se hwe ma me ka asem che wutie ne a cha ne de nya wasem o opani yi hu firi wo cha side se ye kwa ye tie a cha ne ye anya asem to so miensen a cha ne kwa ye ni din ma mu de na ni dia banta fe na cha no eno no so ne ye de be fe so kwa bi so a cha na agu ma me awade wutie nkomo na ekoso na ade record ye de record de cha ne timi record ya ye ko ya ye record ye bia no cha na ye sa no mai etena asama topic e ba ya afutuo anase ye ba nse suo di oben wo no onse ene na ba pepepe ei obacha wa ya de na oba yi madanse e wo kwan bi so atiefo nte ne ye mami a mimi no menini kwambani bia so na maami na mo fie ni ho na ode na sem bi bae ye tu anamon ekọ bebia na so ye wo obe sabe prejudice na onye sansani sa na meka no na kumase tenetuo pinedu e na mama maami
wakohia sa nkwanhye na sika bonasene sika na bonasene ma hu se taku nemom yesi ya obi wo sika ye hwe na japade ne no ma woye because ni sa sika nko ntimi yesa no ma timami na wonye sansani sa eti yanwa ba man so wo ka bibi se ohun oba ni woni hwe ya empanifo anya na kure nemom ono nso nkai bibi se to ono oba yi tina yeyi sabe mpredua so oba wonye bibi ama no wo ka ne nkasa me wo se wono ne bayi ni nwianum afiri da no na wahu de ye chese oba wiase no oba yi wabu ni se won de nante nko a amade de wo mu nyina ne se question obusa na simple oba ye no ma na se eja ne dai sa wo fo oba na se nko yi a ansa no eye question na ansa no ye tie ye tie nyina fantu ya hofu ye nyina ya hu bi pen wonu oba te se ye mpran se ya wade wey asofofo nyina timi e wo sa ansa ne question no wey oba me ne te no oba ni kodwomu a enam ahodo oto bi wo obo meka wo ba na opedua bo wo ba me mansika na ahye etimpanifo yi princess Diana ne princess kwa wade no edan egu yi nya de bi ma bi dani enti better oba ni mintimi data e de na be yewo ye nya ohwe e ka na wo ka no de wo ba ye ba mu se wo ba yi what in the car? Yes, I can't chant. I'm in the car. Oh, okay. Hello, I can't. No, can't. What did you have to tell me? Many text message you will be person some grand mayor and for camera. Because when him crumb for winning Zano. Massa, as some that was Anno. Some mammy didn't call baby at Tresse or quiet bear my drew and Sunday won't open the other black. Tio. E kana da na wo papa ya betra wo kan papa isabi wo kan yan sasem na acho de utu asika utu ya na e ka wo de no abetua ba o mo no yan saka no hello acha yes hello acha yes ate sai ya do yo na wo hene e ta cho me ofie ta zo wutie program ya no sompai e pa cho program be ya yo program afa Cynthia ene ne kunu kwasi agyeman ho no watie da if I show there be me yo mpacho why audio bi akoma kwasi agyeman fa wadamfo Cynthia ho if I show the audio ya ode sopa Cynthia akere kwasi agyeman Cynthia say me to pan me say why audio bi sa if I show there be me yes onka Cynthia ho asem bia ankyere kwasi agyeman I show there okay wadaroma say your ball voice kyere say wo sopa wadamfo Cynthia kyere kwasi agyeman a obagye di oh me na me pa show agyeman oba Ghana obehwehwe e na me so me ko say me ko na pa ha ye di nkom but no e to ko pa bo ti na Cynthia kwa ne ma ya we so nti wo mu ana agyeman ni nya me ba oni mi di nkom ha na no start program by Ghana ha de wo ni aware no wajai nti me kra ni omba ya me ko fi on me hwe Cynthia ne boy na system me se ne ne me ko Sompana 3.1 anti ajai yeah me paso why audio bi dia kwama kwasi agyeman se Cynthia we hohwini pa na ode ne kwaduro so ansa na wo ye ne ho ade na Cynthia kora kwakyerɛ baabi a wode kwasi agyeman afaaye saa nsɛm nyina waka kyerɛ kwasi agyeman pacho me kan kwasi agyeman se Cynthia kwakyerɛ baabi okoye adu me kan da ni dabi so kwakyerɛ me okoye adu paso ene nyame pa nka ɔkyena no pa yebehia wo sompa ha nyese bia ye de wo ba yebehia wo na ye ne wadi nkomo bi na ye play audio bi a kyerɛ kakra why pacho mati enti ɔkyena anopa ebobe no nkono kobo no ndunu a ebehwe wani mu why me pacho e ofan wo sompa soame enrom hotel ha what self filling station in room hotel your opposite no ye ne self filling station the self so what we see some runabout okra no a what bra what faka na fa praje bi bra say o kosompa obesi wo ye nim ha ya why
And now the number I different we for number no to say oh banner be beach so afraid why. Na da CP. I was for was sign say one year audio be an cancer. But say all starting about no anything. Aye. Because I admit say online. Inti kata show inti encha kakra. Minim say be check kakra ka ho de a. Inti kata show me ma sama me pese me kanya say drum maybe ani parewa no yi. Ewo kwan bebre so. Echa wakasa. Wo se won kan na emom no. We de atiafo a na omu tie yen. Sabe kwasi adwumene na kasa na audio no ya bo mama te bata kya ne se onye sante agro na yede me susu se sa adwuma we no agro na so na ebe ya part 4 eko part 5 kura na asem we ye pene puma sibre enti ye pese hu ne kura oba ya wote yen se sabe mpradu asasa kwasi adwuma ware no eno no so zi taxi ni ade nyina bam se ye so frene taxi bi na obo opoku bi din opoku na minim ba bi awofire na je o fie ho o abrochire enti no unsam no eya ye bebre na emom no me kakra me kasa me ni obi e kasa na mrante wo ka asem ni nyina awie na se ba ko befra mu a na mahu se ensam no enye ono anadwe na ode ka geti da me kasa ba bi wo se obai o ye aduane mani di nti poison ti asem wo ye sa ho na o twen sa me te de ti na so obeka na je se wo asem a wo ka nyina no eye de wo wate wan kasa de wo hu na ono ni doye no sisusu obai ya wo hu obai ya wo se wo be hu oba no sebe airport no mate obi eni wo fura brochire ba na ba wa ware no aye ne ho ade na wo fura brochire ba na wo wurase be hia me e ma dodo se na reject sade no aye ne fe kura e ma dodo se na reject sade no aye ne de ebia na woni ni wo problem bia na be ma na ma o ai say wo me ba be kun ana to fi mi fi on tisam de ade be botrim sa no na ma nipa bi entimi ko hye o mu kun mu kwan because when me so ne ko da hotel ahwe akofa tro but we dey na nko sa enti dey na ba ye afede to so ko na siri fie no hotel hoso ne sa hotel hoso ne dai o ko wa si fie no si sika bi ya o si on famfa camera wo si wadi e dey na beba se wase 250 ya na da so no abodam ufiti ya akwasi ya tubo na debi akwasi yeso wonsam na kana ese nipa bi wache no mu kochi yeso wunwan ma mo ba hai abranti obekasa e wakasa kama wonde wo se abusuan tenten na emom mo te asem na maba fine one ne baba ako o makasa kama na emom wo ankasa te ya no wo mo we mo wofa ana se on papa yi asem a wo ken se be mpraduasa eti na makasa oba yo te en support no yen kasa sebe o yeso abofo according to statement kawayade na kwasi one man crofo abama man na hwe bebi asem na kopie wonyon ko se won kan hwe yeso o record wa etikata chewe ye de papa ya kasa papa isi won ne bana kasa se kasem no already ni ko mo na kwasi age mama me kwa kasa mo wu twa asem ni tia ama mo ne oba ya tena se de besi bi o mo de abre sebe court kra ye kese ye chan ye no sebe asem ho ne so obi so obeyi a o man nsa so ajaje se mo fanko de besi bia mo fa me ye ntimi nya bi awale ne de enye ye awale we kwa emwa tina da me ka say ring na so na kwa utie nsem ye kwa so ya because a cha no se won de wono no se won ka but recording no a me de me igina so a cha na sa awade no ono na bo ni din wa sa awade no na a cha won tie wo kire be nanim so what any producers bekasa search am akra mpona sa asemu ye beka na de aidan ye de atunipa bi fote se de ne katacho na yo de ban ebi ni o wonu wadanfo bi hia na wudi nkom atobo na wesu nkom no ko de me hu bibi sa cha no emse sa kwasi ageman nanka wonya tie mu cha asem ne nanka wonya because baby record na wose enne ya me ni wudi nkom yi sanka first na ana me boa kan bibi sa nanka first na minu din komo te se nei pa ne je so ne akwasa juma ni din komo mo etu wanya kra na ebe je se seven predators ampa na kwame mpadu nwum wo be free ho no na ba be show acha wo kra nka sa yemu kra no wo si wo kra no nji woni e wo kwa be so se wa hwe a oja wa nkofo be fa na wo ye de be nipa me de akwasa juma ono na ye dai atran wo ama se bi nipa bi abedi dina na se ama obey se be wahro na we no onfanye afutuo okay do otewo na wakeka na ototo boba park na so nya de okeka no omo ye ntie de to aso
Some passports. Sumpa FM. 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 Okay. I was here for Ohene Bakusi Nasma Walker no pep and there a putus me de baye and a jumi and bibia a cop pep Ohene Bema and let the Asem will Ohene Bakisi wa kan Asem na kanete teno and Asem Empe Nipa and nyoma omudin ka boy and ya tuning in egu and kaya shirtie ni afemu aba and kaya nkasa ne ma bi wo ho anka entu ye wa abrabom na na ye bo baby a wo bi aju too ai me wa wawu ayo ai me jam obi ma na na ye bo awo ye o oh David na de ye bo aye de ya mi kunu Mr Bernard ye bo asiama aha me chia baby a wo bi a wo ka se na de ye bo asia me ba Bernard Glory ye bo asiama me chia mo na kata cho be ma awade somehow anya simple and somehow asem ko de pon ha na ekrom asem no asem so de so che ekro na nkasam agrada pansam a hye bie no mu no ya no mo de edi obi no so che ekro na wo man kasa tim no so che no maami acha oso won kan hwe o de anya wa asem na o kan sesia na meka but audio na ye nyina ye ne atiefo ni tie ye no wo bo wudi wom se me mecha kuma se yonko e ka wo nonko nanka baabi a wotie no wafiri wo nanka wa ba be hye wo eni ye ka ne sen eni bre bone ahoya woni ni nua te wo pa woni na down for blemo omu kwa ahwea omu ncho one ne te ho omu di nkomo ne keka ne nko nanka baabi a ne yonko ne hye no nanka wafiri wo no wa be hye wo ebi kura timi de womu na mfo konuro so ekokum womu se be ya na ba ga si se che frame e ba be so anya so hye bia ye tia
na mbaba so ne ma bia ye fia na kamesia ma na ofefe ni sin obehu a endi 6 months kura na o hye ho santan obeji fie na boso ebi wakula makula pie ma na o sa hye ne ma na ne ya ayeyo ayeye hashtag for gas ni kro for mu gas binom mujimudin mujimo ho na ka blabo ye bona enka wo se wukunu kwa ablo chire no woni ha se no enka obeka se wo amafo be yusu wana aka yo wo se me kunu se ma me nya adwuma fisa me ye adwuma amafo be dime wonu ma se ma aka ye na me si sudua baby a wadru no wanyini menya ne ntia sha wanyini cheche ikula ya sister echa ya wote he Cynthia ya wote ya se ono so de echa echa ne echa na wadafu we se de menim baby akofa no wanya yonkopa yonko bone pa na akonya no ai enti na da na make so obi okra mpa wo fa no wo bakola na say wo made the cry na say house helper wo ye no wo boa no say wo anhwe ne ye na wo want to ne ma ya e chanko be boa wo be serve ukunu na ko serve no bed so e ma mama ye ni na ho ye ntu ya no na leka e na mi kunu de sei no de abesi wo no wo ka e na mi kunu ye mi sei mi kunu so be bia shop ya mame na ka ba bia na e cha ayi Cynthia hye na wunya ho na nka wo pe ukunu firi mu say na okọ on the Belgium and any sister mo wo he o mo ka so mbe fa no so mo nim say onim say ja okọ mbe hye no so aka so me fa minti no say ukunu ni wo biem tin keka wo nko no ba bia ukunu no bia Nyankopon fa ne cleanse minim de oye ya e ma ne hwe ne kra but Nyankopon fa ne cleanse oni fo wo ya asem yi mu ba bia onim mu bia na mo de me metimi aka say ukunu ni wo na wunya wo bi ma ne jeje wo so te se de Cynthia ni kunu ne jeje ni so no enu nti na wo so wo yesa no was obi kunu wo bi a wone ne tie wa wale no efie mienu ene wone na ba betina bo so mepe na kokoye ade na siye wo ba ye no Cynthia ho nya na kono na se so ni nso wa krampo na be ma no wone ne daye bo so mi mua me da na me ni ho bio Cynthia ba na o se bo so mi ni nyina sebi obu ne nsakola na ne da onum so bolo na ko ba chima wona ne da da wo wi a wasa kokko se na kire wadamfo wono so wadamfo kokko se na kire se na me ba na se na me bi sakura se eti wo wa brocho mfie mienu no wona na anya video kwa wo ka kire Cynthia se woni ni hia nada na wo friend video call sebi na nano manimu a wo ma ne de ne nsa wo wade ho no wo ba na wo se wo ba be hia virgin na Cynthia na wonim ni dadansa na wo tu kwan e na wonim de na wo ye e na wo se wo pe no e na wo mo ya wale no mfie mienu asi wo na wo wa broche na wa wale wo yire wo ha no abroche fo ne ya bisa wo mo se kwan brand so e na yo mo ni wo mo yire mo da wo ha se no o ma ne de ade awura no o ne se awura no o wie na ase abaya o sa aba beto no o ma ne sika nko hospital nko siesie no obi da ya sabia wo plage ne nkwa o de na chese wo toto ma no a e sam oba blue so nyina no obi nka se Cynthia wa ye konokono e se de no o mo no ka no awade se wonya bi 70% 60% na se ya de aka no ye nyina ye manage obi ani wa 100% marriage da eye nyame adom any management Sompana 3.1 it is a wotra ho mama for to nsem gu wasum ena say ya cha minim e bia be wale biem na kai said de wudi di wo yonko no ye betimi de di wo daache said daache so obi ko gina ho na bia be ma opeso wale ne pa wo do akɔhye ne mu na wo se wo ka ho nsem bɔne bia kyerɛ na minim sa ablaba wa bɔ bi pa wa bɔ bi wa ya ho bi wa ya ho fi bi emema ne wada papa na nka ukunu nka se wa nkasa okra pot wonu maka wo se bema ne kora sa ata no na wote no na wonnim so beba be ye ho ade nti no e ya ade a wo nkasa no ene na wo fo na chi wa dwambi wa ye ho bi wa ya ade wo ya baba wa na ba bia
wadru no ne nsam a wokeka no ɛda da nipa face ampa baby say no blood jemai wo no wo pesa wo kɔhye de nkyɛn wo pɛ blood jemai sɛ wo mpɛ no so wo pɛ favor bi e de afiri ne nkyɛn na kanya sanka wo nga sɛ ɛna me kura no me kunu firi mo kura no wo ka so ne megya kura no man kɔ kan anka kyerɛ busuafo no sɛ bia wo munya mi senti won gya senti asɛm ma me nka kyerɛ blood jemai emla no wo mo so wale ne fie na so fie na wale no na nkyerɛ sɛ bia wo gya na wo de wa no Ebiam the 2,000, made the 5,000, just go on your way. It is never done anywhere. And I am Milano, and this second na will be a phobia when one for a bontio. What's the sense I play the whole battle with fear? Now what would do fear? A bounty soon be or be better than more. What's one man a crime and that's now? And yes, I'm now okay. What are you talking about? What do you want us to hear? Edi asam na okeken. Otu pa cha se be ma ahomache bia no wutadua solid na so. E de wakasa na bia ho awu. So ho gira so pa sa ho gira so na woti abrocho se mfie mienu ni. Sa won fa oba so fa bobodua. Masenti aso ma udua na so fa si so. Aya mo nto mo bo ase. Awade no eye be no ntamu asem. Enya we tibi minua we tibi e wasa me koka kokwa mu asam de kire we e wasa me koka kokwa asam awale asam de kire we say e na me ma me bam e na me papa bam. You are matured enti na ka sa wo ba be ware no. Marriage is about two matured people. Ya wo ma ye crowd so be so mo tira bobra na ka ba ye na wo ne da wo nkra ho na wa anso de mo no anso se jama ya ama won enti na wo se wo twa sokola wo ba ya na ko be ja no kwan ate say wa Cynthia mame oba ne say dem se ne na me hwehwe no me nya ne sa am say ba yamfo so kese penti no we de anya anto anya ntu enti no mesraw wo benie me di wasi agya no kwan e bia me ne try when na pie mu nti no wonye ne chefa nam so menko na wo try wo de wa no fafa e ka say bia e na me ni na ka wo bobaka no ka ho na ntua me kunu na na ye bua na sika kra na bia o ye adwuma de hwa me no won san fa betua ayi Cynthia kana eh what for the awful bar? One I say confirm. One I say confirm. I confirm. I'm not going to confirm my ato. You. I think Babu one na wunya. What? I so cry yanka. Ade. Wa me land there na. The chome de land no. Me catch the blood man say. O man more than 45 good minutes. And what they can say ya sheda what sheda man bre. 1 hour kra. Getting to 1 hour. Every day I get so be budget just 1 minute the otua ne nya bi ni ya more time ya yes kind of you train mu church ni ya ntia ya so enti asem nti no enti na Cynthia ba se na ka ho 2 days or 3 days 3 times enti ya ma so kwan amu wakasa na nsem a wo de wo wa ye ni nyina no e kire de ekosia ne se asem na si de ekosia ne se sa wo nwale na fa ne kwama na busuafo no oyale nka e bia se de ne ho ato no ko yale oda so yale a e wa se de se wo behwe na ma ne ho ato no ama na si ni dada mu ansa na da ko ma busuafo na wasum no wusum no na agapade bi ba mu a wotena wo fie wo fine wo plapla ho wo ye dan yo ni sika ka planim so ma men kan chiro ene bema mo mo ba kwa ma ne ko tena wo fie sa wo yira wo betena wo fie sa wo yira se wo se wo niama na wo plaf your okura for just 6 months bibia wo bia na I tell you ni be cheap you do. And tonight Italy won't get candy or open. Ghana had them land a year, Juma. Italy was, I know, say, a blow more than Ghana. More than Ghana. Mokra with this chance, and what I said, when near Gunia Maso. It's a man catch on him, dear, 1 year. Yet they near said, no say, but say will be, and I about 2 will be home, and I say, better say our dear. Now, so 1 or 2 on Wally be a to me for so well. Since you are not on your bush, and name the baby of free, I said, no more. Walk up. It's our leader, Guamisro. Pesika for besumno. Eja padia ne se de wa ye watena fie wa aye bibi dade amestro ne chafa wom. Ene ne nkwoche. Baby e safata no fama no. Na asem fa na asem. God bless you. Sofo. Kata for no do pa ho simadu no ma ye be free TV no so. Na yako radio no so. Social media ni nyina da so ye adwuma. Ente obetimi afre. Ye be be phone lines na fi kata chaba ma me da ase. Na the American say aware emu nsem nipa bia nim age se
ɔbaa ne bɛrima no ananim aware emu nsɛm ɛno nti na mempɛ sɛ obiara bɛwurawura mu ana me abusua tentene na wesei no because oyi sika mu ɔbaa na sɛ ɔbaa na eboa no akoto penti na obiara nyina hɔ na katakyɛw nyame hyira wo sɛ wode message bi by beginning ɛfa ɛnamfosɛm in fact asɛm na woka no da bia meka ekofie kora msa aka ɛsɛ papa yi wohia sɛ obɛgyina bia studio ada stadium na opreachi akye nipa nyinaa nim sɛ woyɛ adwuma na deɛ tie ne sɛ bɛma ɛne ɔbaa hyia ware a deɛ ɛsɛ mu ntam ne boa ne agyapadeɛ biara no ɔda sɛ ne biara nim na sɛ ɔbaa boa bɛma yɛntwerɛ nto hɔ kane ne sɛ ɔbaa ɔboa bɛma anaa wɔde ne sika ɛbɔ akɔhoma ɔde ne sika ɛhwɛ nkoraa ɔde ne sika ɛtɔ pieto ɛne ntade de ama bɛma ɛyɛ na bɛma nhyɛ da ntwerɛ nto hɔ ɛmɛnim bi bere a mo bere wɔ abrabom ɛmɛnim bi bere a mo bere wɔ awadeɛ mu ɔbaa bitumi si ne botwa ntoma si ne sene ɛkɔ nsu paa abrabɔ nyi kaprɛ na waboa ama bɛma agya padeɛ anaa ne nneɛma ayɛ dɛ agyina yie because of ebi adaakye nti na awalefo a motie mu nti ne yie yɛwale pɛ nneɛma mmienu ɛmba ɛna agyapadeɛ na yɛde nkonkron so aka yɛn honhom adeɛ mu ɛno nti sɛ agyapadeɛ bɛ mu a ɔdasani bie ne hɔ ne mu a wɔbɛtumi aka sɛ agyapadeɛ wɔ deɛ me ne ɔba no gyae me ne ne ba anaa me ne wɔba ɛti sɛ agyapadeɛ wɔ deɛ yɛ me ma deɛ anaa sɛ me yere nka ho anaa me yere deɛ me ma nka ho daabi afɛnu mmienu yɛ adeɛ a saa afɛnu no mmienu ɔmo mmienu na kyɛ saa adeɛ no na titiri wuya na sɛ ma no ebe mu a ɔbaa no wɔ mu 70% na bɛrima no wɔ mu 30%. ɛno nti na meka sɛ agyeman na nka me no ne tietie mu nyinaa ne sɛ aka wei maame anaa ɔpanyini nana deɛ asie nyinaa ne sɛ ɔbaa yi mafom me ne na gyae mɛba bɛpata no tietie nyinaa no meesum no ɔntra ne baabi na yɛn nyinaa yɛmfa mpamo ntata yɛn ho akyi sɛ wone obi gyae wɔ awadeɛ mu a monyɛ atamfo o sɛ wone obi atena pɛn na mogyae a ɛnyɛ atamfo sɛm o because biribiara bɛtumi asi ebi kora mpo na obi atumi adi knapo na wo tamfo no aba bɛpie hɔ ɛno nti na yesu kristo wɔmpo satan yɛmfiri sɛ ɛsrɛ so no o ɛti awarefoɔ momma yɛ nyina yɛhunu sɛ abrabɔ a yɛbɔ no yɛbɔ ma yɛ ho ne yɛde akɔpie agya kɛseɛ no anim na sɛ ɛkɔba sɛ yɛbɛtaa yɛ ho yɛwɛhu nya kɔnɔ wɔnyɛ sei wɔsɛ yɛ sei a na gye sɛ yɛde ankasɛ yɛnu mu asɛm no asa anaasɛ yɛdede na yɛbɛgu mu awɔlefoɔ a motie mɛserɛ mpɛmpɛnso baabi yɛkɔduro yi yɛhia dynamic talk biara o yɛhia pacific west deɛ wode si abrabɔ no ani soɔ ɛne deɛ wode kɔ wawaresɛm wabrabɔ mu nsɛm wo mma wagyapadeɛ ɛne wo kristo som ɛno na daakye bi wobɛtumi ezekiel ɛnya ase bi kaayɛ no ɛti baata bi a wotie me bɛrima bi a wotie me hunu sɛ yɛ nkɔnkɔfo ɔbaa anaasɛ yɛ nkɔnkɔtabiri sika nkɔnkɔ wale atamfo wɔwale ababa wei sɛ ne n'anim akye a ka wale no o ka wo nsuma anyansafoɔ ne abrempɔn ɛmfa kontonkuru ɛmfa nsane aduane ɛmfa nkɔnkɔwale ɛnam sɛ n'anim nkyi a yɛnti no ɛno na wofa sika na de kɔ wale no wɔgya padeɛ no ɛti sɛ ɛberɛ duru na sɛ wo se wo mpa bɛba wei a wɔanya deɛ wo sɛ wɔbɔ no charge ɛkeka nsɛm toto gya gum ane wɔbɔ adwaman woahunu wohu yɛ aka wogyina so gyaa no wokɔɔ no sɛ ne baabi nya a aka wogyina so yɛde agyaa no saa nneɛma wei nyinaa ɛyɛ bogos libia no bɛsɛ wɔ sɛ tabu bɔne nyinaa tugu na ka asɛm a ɛbɛtumi aboa maame okay fada monkɔ fie nyankopɔn yɛ adom a monkɔ tena ase na sɛ motena ase na sɛ mesika no mɛtumi anya aba nna ne kyena a momfa mo ababa wei na monsum no because obi hunu kora yɛboɔ no na nte sɛ deɛ wo ne na ada kɛtɛ so asɔreɛ anaa wano aduane de ama wɔ
the atosu be one now kasi wa pausing one e be kura na ofra because abroche for bebre bedu Ghana ensuo kura keke na omuno mo ye free omu yo common nsuo omuno mo ye free omu ya enti adwane de e no system ne nya adwuma enne se mesum ye free ya sante one na pausing me kokwa me koto na pausing me na enti nkogina o kakase obai wano aduane anu wa pausing wo abla woni mo evidence bi e kire se pausing because pausing de se the go adwane mu a wodi awu awale fomutin yo wodi awu eti enye se bra wakun oba foforo anase oba no wafunu wo no wo be pe charge bi ade abo oba ana oba de bobo be ma na akoye eja ne dabusuani 3.1 na akoye nsemu asabio o eni kwase wo ka na obi e ka ne de na obi e ka ne de mesire ensem bi e koso awale na me ka se aware yete ho ebinuma tirase be 20 40 50 years enso awade na enyini ade na enyini ye ni ne kura ma ye ho obi atare yonko ena wusi dan wo ire nya obekun ukrusu nya obekun wusi dan kura ma oba kura nya obeyi wo firi ho na obetake in charge enti mumma ye mfa gidie odo ene kru ye nante na se wonya ba finance on tena ba fa no so no de ne wonya ni fra na se wonya that's one tell we ni fra na wonya dey wonya enkodu bebenso bi mo ba ne bia problem yesi ana abuso bi tatao abuso bi di wani wo se o we de wade de nyai hwe de oma oba bi asabi woni awode ne mu abeki kansem amma aware we yagu onkonkonsa entro entwanto so eni damna mansem wa abekeka ama wotimagina so ama woja oben ha dwene echa me de meka ne se onipa bia wote won mu a keep secret on say anano ne yeka so why big mistake and na for samu a wodi woni mu asem ekoto no so wonya ho tokro kakra bi abo awurem ebi ko ne ka be ma ya jema na wonya na ajuso beja wo but wonya obi o ye takra wo jem a hinted wie kire abegina ho na aka ho samu ama ho aye time e wo be ma nanim ene ne ode solidity awo enti mesire nipa bi a wotie se woni wawaliye ana woni ukura na woni oyere mesirawo o ma mekura nka awali sem enkyere no na mekuru de opeko biti na meyire de ompe wei ana opefuo mo na wo yesa no benya obi obeka ho asem a okay wa hwe ne wontimi nyina wona so o de sa de megensiw okay awalefo mo maye nya very careful na say ya wode no ya bobo ho ban ya ye mo ho ban na timi aboa ye ne ye mane asetena ada cham lucia beda wase awusha for ya film time kakra hello bi kwa wa bi kwa omuno adey hello momento now ayo munyai kasa no mani abere o yo ya papa mo bit me apaja mum ya fa frefo no kakra na ya sori so hello yeah good evening master good evening what's that hello Wani yeah quite what region central exim yo young quite hello yeah Sampana 3.1 hello okay yeah who mon yeah oba and ko wo fasi wadi na original Nigeria ni de be contract papa kufinam yodi na mention myself my name Sarah na we did not promise international to na ese mo ni wan so until you be just market offer Nigeria ni ta mo ni ni ta bibini na ni ta so ata ye ni mo because the media na dey ma offer aye you be proud of adifie any adifie you see we say you go na peba you ni bibi you know why you be able na wa u tie boys in god ya make can jam to over awari e gu na jam amana so yo oni ni dey gu aye say ko dey
You were down for any idea. But you have to start back on the Victoria. The cat out on the tree. You don't have a make an mamma not make that 100% here. There no do of a damn one of a farmer. And I do not want to make them a bema. What's your own mamma? They are over them. Over one was a man will be out to my batano. To Jana to her. It's what I trap manas of a gentleman on your market road. Yeah. Hello. Yeah, hello. Yeah. Church of money, man. You know, so master. You, at the Serecapia, I'm saying, you to Cobain. A bunch of now, we don't know if I know what was in the name. Sir, or Jimmy number 9 have not come to some money to not the man of our which I'm saying, Casimir for it. Yeah, I can't tell the fray. Some Pana 3.1. You, Butcherman. Hello. Good evening. I can make a kind of catastrophe. And Albana, and for him, and we at the time were down for naming to buy. Yes, to ban or ban Madame from the room, or not. That for here, I want to have and with the Madame Mamma Senator. Yo, yeah. Oh, yeah, that's a pa. Okay, you've tried to walk around the air funny. I've been a call. Hello. Hello. Yeah. If I should from the president, that's a free. Kukufume Sass. Hey, I'm running a room. Young boy. If I show Berman, one of the unpaid country or bar, Ledger, our lady, look how soon boko, Sabaya Jasmine Gidaba, Omian, Tenemu, Miss Reman, our little master, my man, enough for grant, I don't grow a car. Can throw one final foot? Yadawase, Yadi Madian in Abbey, Yanko Popo, Chambasati, and Yadamasi, Yama Munity, Yama Munu. Sompa FM.